na from ewo dwumadie we so enya asem keto akora yeni agigginsu yen Sompa Asem Mpe Nipa yen ene agigginsu a yetinsu ani enya asem keto akora na amanyene yadubuache eye alpha Sompa Asem Mpe Nipa eye omega ya na metaka kire mo se eye agoprama stadium ene yegina na ye kɔ baton no a yen ena kiedi ekowie na empempi no de okowie no ya na ne supidi no ano enye dina wanhwe ye na obi asan abesa na ho amomo a omo adi ka nyina akon agu enya asem keto akora wokodum asem ohwehwa fidie emma tromo bidie kopa bibidie Asem Mpe Nipa yaba na yaba sikofans wasi sikofans ideas yako akoyanim medical catch wasi yanim ten ena yeko edi akọ dwumadi obetro mo asamonka sa ena the nation sanka of Alumba ohne yire maame yaboa akua ahwama bronya waya abrewatia obateneka ewo dwumadi ewe so ekwanta bisa Isaac wane kwakose chiflecha wa dawruma producers ye no mu edi dwuma enya asem keto akora omo ena edibia to apaso na yebetu ne sre ene abasa na yasuamu ade ye de akoyanim ten na wukọ master control room waso so a safo kantanka ene azuka wa dawruma ena social media applications ni nyinada ye nam so na ye di dwumadie we enso ebrew ekoba jese primo bema ene David omadawroma ena ye di atwaguo ewo Sompa TV ni so enya asem keto akora na ye ko akoyanimu a ne ye nimten ena ye hwede a kofro bofu mpa bema asuketu am yi pebre na asaya Aboagye fosuo ni ntin fosuo minam te adwam nam de Asem Mpe Nipa ekoboshe so asase so enya asem keto akora esuo twokwan wo kwa atwaso wo panini wan esuo twokwan wo kwa atwaso wo panini wan ye bo akwa no koto asuo no fretete esuo no fretete wodoma nkoma mapokotonchi bobo hia kumanana mapokotonchi obo hia kumanana amania ponane pia setia metro nyumwe ene Ashanti regional minister designate ene wo converting na nyame nukura nimri akodai na no ate setia meka akoda ne se ono ene the youngest minister 32 years na said ye busa na semu na oyi ano no na efe kura kwa mane broso eno ti doctor amwako hene nyame hiraw se wate Asante Mampofo anim wan kototo ampapa so dabe eno kura de ebe intimi insida frese sutade na osabi dware sabinom eno ti ebedase papa nye ono ko an ko ye timi se Mampompanifo so binu akobɔ ne chidom nana Mampohema ekobe omo yade osa kwa no so se mukobɔ ne chidom na omo anyai mo no ko an so antumi anko eno ti dada leso so sese no oya 2IC manenua no asem eno ti doctor mo akohene yebebo na baso e wosa kwa no so se wantumi atumi akonvert no kama pa yako akoyanim omna samo bibia boko de Oforisuo Aboagye pada ma bia boko ya tifo ne ya hefo na minim se sambe ya betra mo ba echido mo ande mpa bata ya chi nsu minim se se ndete bi omo so ahwe omo so ye ama na wotwedai akọ aproba ntontom na abadodo nsu ne se to a yenim de aye nyame ya fomo na onfa nche ne nsu nem se petepete intimento special so am hade ya na yenim nti omo me yakwa no so bebo omo aba so Oforisuo ya na edura wiase ya omudi nsu ano ma be water ebe water so ma ya de nya ba bia na nya ne sa ya mu waterman si du ba bia omo ya no matwa ba bia ja de ana ye ne se unsa ha no ya no mo hwe bia mfutuo pa no so omo hwe bia mfutuo nto omo ya kodu ba ne mo mo fodi nyina so a nka beboa mo fodi nyina preko se se nyame ya dom enche bia mse sebe ne makan bi twa ne pepepe de no twa ne pepepe nye yizi ntontom naba na Oforisuo benim de nti a Ghana enko opesi aya ne fia dokore esa adwere nwa menti ase gwa ya hano gwagu vudru wa o ura di nyankopɔ enti epanisi sa na vudru no mu awe ana ya besre uko kiti waye ke woto sa bridge bi na down wo mo bridge na odi free wo waye ke uko ni seya uko amko ran about baby amode open so poster bi ateta okay omo ho no mayade
omati gwatani e ho Kumasi roba nyina ho na benya omati na emom de wo mu ni se omote ya roma san de gwatani kwa ano ese kwasi ko so ja gwati nti o se jo kese bi to a ni nyina be sa atwe akogum nti aden de wo ya na oye na so ai Ashanti Regional Minister of Mampong Asante Mampong de shi oh fine da nyame ase enne omototo na no na onim ngoma on show mo the youngest minister no me na ba Kumasi a wona be hwe Kumasi no wa se mo Kumasi de do batu bi bia obeye de pa bo beta na chi yeso wo de mo mi mfa pa bo ntanachi ai do pe bia kokotoko no ya na bro fo so enko the nation sanka bia aboko awurade ayade won kunye katremada wojemoje die fusane kache ya wo se nshane ani die enkanedini na yada na sia masiria college ni na brabo no kaze isi eja se wojo so otie dumade awurade nhira no na mama go so fo nyina nso so yakọ afi mama ani ta hotel so bi obi a mechia no ya fa futu sem ni twimo ya binko next man cra 27 ni be pen be dina hotuda na afi ya she date de be ya wale sem so na bibi ya kotote ndi ebeko duru ebeko akoya amana yefe na bibi ya koboko prophetess said is abe dan kwaso hedumadi okay ya chia oh kwaku o da me kame oh debi o dabi ofofo o beka me ya o beka dabi ate chapter na jan moto honye o na me moto honye kwaku ka kire me na kame ma me na abo me tro aka nko base yo so na go jawade say no susu say na kwa na wamam we ya kana fidie so say ohene foforo beba ho oh beba ntinam se fa hojim eno ne yemompa bia no anko yeti modemfo wonye sa fa hojim we senye ne wofa ne nana asema ona na so aka to ho no ye mpepa no ye krokro no ye krokro no yes asasi di Asem Bebo moto konye me ko so kwa keme say nya envelope manya masa they are the strategy is we should say ayi no enyu fi mu da opunta me be ni na wi ya ga za brand mu akwapa ne kwa na asemu a ohene popura aka no untimi nsesa no untimi Ghana ese sonda no he popula chatu ho kra yeje asemu si o ya froza bagia na okontam wa kwaje ya duru go so dia ye hwe na ye nchia kwadwantwi bosi akon dodo no afre no ayom enipa ye bo ndin go so nipa 20 aka nipa miensa oka ho na ka wo ka ho no oni we de sitro do free go so konwa no kwadwantwi bosi akwamsi akonwa no yo no na enye nwanwa se obetumi awini akonwa no kire se emire bi wo bepre akonwa bi wa Asante Mampong na obi a owo di bie pa wa Asante Mampong be ka kire nse wonko ni kurum kopra akonwa ya o qualify say ku DMC wa Asante Mampong na so obi ka kire nse nya ha ku kurum nko ninji enti se die ko dwantwi busu yakon o de se yoyo okofie na nipa miensa aka no ne di ka ho eno ti e de pa bo ta na chi tenten wo go so seka minya masa se dia go so de maka ho maka abria me ku MC yakonwa ho di ambo bi die maka go so enfa asasi Asem Bebo mami tia bibi aboko de erade adom next time no say obi to nsa frosa begia dia no kontem moto wonye say de usika ye no anti but all the same maybe ana okoma na busia na papa botechiri ya na busia na wo mo bonse na naka asem nti no o dabi o ma ya hwe ne empe bibi mami tia men ka asem ba konchiro asem wo hene popura kanto e wosesa na nyeyi na we na nkrata da wo de o nya nkrata so nana no ne katrema aye kama eno nti na message so ope audio no de kodo anyo audio ni dia o no dance ni wo mu yo dance ni ayera ofo ni Ghana na o pasa papa bia kapasa of Rome na ba betum
Oboso. Ya kwaya nim ya chatie for ne ahwefo nyina futusem na ya hwa kwan so de beba na adofo nso ye nyina da ye nya bedi atretre ya brabo menua. Okay, enuti ye fiti afiwe yase na ye de hye yahwefo ne yatiefo nyina ase se edabna de bia apostle Kwame Kwaten ebeba dwumadi aso na motivational talk anase futusem ono ene de beba na ye nam kwa so ye hye dwumadi bia ye de beba wuku ada bia na eno ebisi nyame ya adom a ochena na ye de ato yatiefo anim yegusu a edane nwoma ni Sompa Asem Mpe Nipa ebefa ne tampa na de afura enya asem ketewa kora eno nti mo na ye hyehye e de ama mo se de beya muso mani ebetumi agye ye de futusem no ebrew na ena futusem no eyetietia asa aboa kokuo kon na soso no utie bia ebetumi aboa wo akwani asa nyina so ena futusem no amede ebrew no potokasa no beka che say how will you end the journey. Sana potokasa no ebetumi aka akyerew. How will you end the journey? Akwantuo na wutuo no ubewie no sei. Eno ti say ye ba wiase asetena animu abrabo a. Se ukositation se ukofa ka na odi akowukrom. Ana se ukọ enkran. Se ukodi dwumadie bi ewo ho a. Eya akwantuo. Eno na meka akire se ubetumi akoduru enkran ho ana se untumi enkonkoduru na empokura ukokoduru enkran ho a akwantuo no a watu awokọ akodi dwuma no eno kura sei na ebewie eno ti se ye de ba wo bra akwantuo mu ade abatoto enipa brabọ ho a orofo akwantuo na wutu no wa brabọ mu no sei na wokọ akwakowie no. Eno ti sia de nyoma egu nsane ani a ye fiti afi bosumi ase no akato ene bro na January ye de kwa akwa wie eno ti sia de January ne kura ye mfato ho hwaso dua every 1st January ebesi sabre no sei ena waboa wo ho a wo de ewie January no na empo emu nyoma etesei orofo abra kwantuo no emu oyawo eno ti se obetumi awie abrabọ no anase obewie akwantuo no ahodwo mu no na wo ho atọwo no na enwoma ankasa so akọwani epepi metaika na fidie we so say in every genuine success in life no obviously you meet a setbacks akonsidia beba. Eno ti enye bete se wo bra kwantuo we na wo pese wo kọ na wo kọ wie no edebeba ya wo beba ni nyina ka wiase abrabọ ne ho eno ti sa hwede ne de no enkosi kon dia na wo bra kwantuo no ankasa wutuo no ena me ka che odede bi se won fanhye na adwenim se unya ni nyina doko de biada eyede ya dakubi de enwuno ebetumi aba befrem eno ti obra kwantuo no bi de bone nwum se obra kwantuo emu oya ne ya ono a eya no ene akwansidie bi ebetumi aba wabrabom ede abrofo ebebrewo eno ti ye ka tro bi se ewiase asetena no a wo kwa ankasa ni mu abrabo no wo bra kwantuo no a wo kwa wo pese wo kọ wie ni yie no se ye ka se drobani ene de wakọ no wakọ duru asomdue mu dia na wo pese bra kwantuo ni mu abrabo no pese wo bodi yie a odofo ni nyina ejina waawo so sa brabo no betumi akoyie ede amawo ewo wiase asetam ni mu abrabo wo bra kwantuo we mu dia odofo fadodo no ejina waawo so enti ena nwumere fa won sesi ubo se obra kwantuo yankasa wo kro no wo behwe se emu akwansidie bi ebeba bia no ni nyina wo begye atum na wabo abrabo pa ma me papa se wo pese wo wie obra kwantuo yie pa dia e wo se wo hwe wanim ten na wo bo abrabo pa
ene ye bia wosusu se emma wontumi enko duru baabi a wo kro no abrabo bia wofu se emma wontumi reach wo destination no orofo na nwumre ye ka kiro se gya to fom na se wo gya to fom dia na wo tretre ho wo wiase abrabom na ne ye bia kasa ne abrabo bia wo bɔ no susu se sa abrabo no entumi emwa ema wontumi enwie wakwantuo no dia ene se wo gya to ho a wakwantuo na wotuo no wobetumi atu na wobetumi akɔ anim orofo wo nku an twa breso eno ti se wo anwu mpofiri mu wuo na wo ya wadwene se abrabo no beka ho na mu ne pa nyina Nyankopon adom aboa ma wo so anya bia orofo wobetumi reach your destination ewa abrabom ewiase ne pa ni nyina akwaye enwoma ye pe no wiase eno ti se enwoma bi wo ho na se wo anya bi wo wiase asetena yi mu a orofo duru ba bia ya na wadwenche wo se ukra na abrabo no onka ho ya ha no obi sifie na wotokaye na so otimi hwe na yire ene ne makama na ewiase ne pa bi no se wonya bia wono na adwene be chen se ana wo besusu se wo bra kwantuo no wono ankasa pa de ba bia waduro no de ko duru akiri anonti wonofo saa nyoma we wobetumi anya bi na wo so won se ewiase asetena no so ba bi dia orofo eduru ba bi anu abo abrabo pa na mo gidie kese se akwantuo na ye kɔ no obra kwantuo no onso wobetumi anya nepa ne bi na wo nepa na obenya no eno na be kire wo se you have reached your destination eno ti se wuduru wakwa bi a wo kro dia eno ti na kwasi broni wo sifiri play mu an wo bɔ ne nsɛm efiri se na akwantuo no ewu wiem wonya si fam no de Nyankopon amanasi orofo eno ti me ka kire wo ne se wobetumi asi abɔ wo nsɛm wa brabo mu a enwoma bia ususu se entumi emwa wo emankonko wanim no se wugya to wa obetumi reach wo destination amwa kwantuo no enso aye successful eye me modofo pa se ya Aboagye fosuo 19 fosuo omna samwa Oforisuo yanche ya tifo ni ahwefo mo hwe ye ne gidi ese ne dwada ide se wo hwa bia yidin bia befa bia na futusem na amanfo ade o mafidi ato Sompa Asem Mpe Nipa amopese o mutie because futusem no efi bi wa na ye mpanifo nyina wu nti ya na okofia fese no okwa na akose me kwa me wo fa bia na me na bi ho na makwa akwaje futusem nanso ene no obedu finifi ho nti ni nyina na ba be pi hanom te futusem de eye Oforisuo hu se ne asem a woken abrabo bi ona wo bɔ na de uba ko wie wu a wanka sese hu wanka sese hu on se obi wo ho a watima redi hu se bia so number ko a wanya na limit to mfa bi nka ho bi because okoye ne mensa ana mienu a Oforisuo de nim gwase beba sa na abrabo te timpempi ni ya na times so first ani wo wiase no ya ekononom sane piesa Oforisuo ya na obi se men nom sa manya melemeta na ma men mini di bi bo no obi force no wo de bo modern twa banye sa nipa ne se ahaya me nami ma men fa haya de mo ko force se o no bi no betre ahwe ya na nipa ne akotwe nhwegu so sa na abrabo etie anamo bia wutu bia wa brabo mu bia no Oforisuo beko yi ama wa wanka se dwumre bia wo hu se diwo bebe wa wo hu Oforisuo mo fa ship so fa desert so ko Libya be mo fa ship so ekọ ye friend say Italy nim ne ade no obi wo ho a utie kasa bia wo se me de mi fie o mi fie won na nim de nti a wo kasa ampa nso onim ni fie no ade kro no ya anwe wo ma fie because onim ni fie obi so ba transo obekọ
then pasa me kama nipa da sane bi ati ase se ampa ne ga na wo hwa eno ma ekosu bia efefe de ne wansi dan a wa mobra wan toka wa mobra obi si fie no toka ena nkoka ze yi aba e fashion owo nipa edi nachi edi wan hwe ya ekwan na wo ba kofa so no edi wo ne bebrew obi ba wiase ofosu de ye kan nyina wanya bi nanso ne da so kai no obi ba wiase wansi fie wan toka but enam na brabo papa wo bo wiase no e da so kai no o wiase but ene no ye ne pensu de dia fase we kai kuta na efe we edan ya wasi efe te no ko social media ohone na first obi ye ni bibi kura na nanka wonka but ene de obi atoka na so obi asifia no de abeto social media na TikTok obi are ni e bona baso eno na didi ni pabitrim ama de ni kwa so omoye oba na akogya ni wuo akontuo na wotu anana mon no wotu no ofoso na akɔwie ni basa de pese kache ni padasa ni besampa abrabo no bo na e rich ma wankeye nenso akontuo na wotu no hu se abeboa wo ana se be wie o sen edinkunimde bebrɛw se edinkunimde bebrɛw de a ene kokɔ wanim nemu madi owo ne o haw bebrɛw de a ofoso ɛsɛ wo san tina Santa Casa o si nsuo mfa masan ofosuo nsuo yiri na wokɔ wafom ne se nsuo yiri a ade a ano aduru ebe ubetima asevu nwa ne se masan obafie nsuo no twetwe a na wokɔ because one me ofosuo metuo de me kosumi bo bia nkwa no na medwale me nkwa no da na omobobogu omo no because me minim suo dware ti swimming pool no kese no anhwe ya na me de asema brema busua ati se moto so tena ufa me cha moto so pofosu me de asem beto so because me hwe kwan na me ti moto so na me hwe fom ti me hwe kwan na hwe ya meto fom intimate sa so kora asema na wo kan abrabo na ye bo no akonto na wo tuo no edi nkunimdi bebrew na se di wo na bebrew ento fosu edu me bi ho na intimpani fo se nsuo ukwafu ne nsuo yira na yi na no odura ne se masan ti na si nsuo mfa masan enso ne obi beye ne ho se ode oba adi na chia ko lake ye de ko je si ho se ho de me entra but enam se ma wodo mu ko ha obi ba ko fie fa ho nyina to fam da fa ti wuram no awre what the sad no akwatra red no afie ne yayi na beton konko ne emia ne yam na nsuo firi nanum ne nase nsu ne to ba wa brabo no wotu no wa nsuan wonyansa okay ti de pese kache nipa da sani bia wo wiase se wanam otuo bia wotuo bia dwa bia wodi bi no se dwa no edo bekoyi a wo behu akwantu a wotuo no obi etu bi de na wankasa no eduruma bia se obe wi opɛ a wo behu yemfa sa entra wiase na emfa ho tototo obi se obi anya sei nipa na bia wonim de di nachi unim sabe na kra edi nachi edi yenhwe se abrabo na ne akwantu na wutu no edi nkunimde bebrawo ana edi wo na bebrawo se ne se ofosuo yenyina betra se asundie ma be no anso ana anso ne obi na ate anom yenko yenim fosuo medase okay yafutu sem no a na yeguso ayeti ne kɔne ne Kitima Herbal Center etwetwen komosima duso emra se na Kitima papa we no na no amanfo frɛfrɛ me na ya sei pa Kitima no wo nyuru de na hwehwe Kitima no ensenkyerani a wo ye no Ghana ha no ano den papa enya asem ketua ka dansidie tuodo pa de a Kitima me obi ma no a enya asem ketua a metumi de me sesi ne bo se yade bay yemfa koda Kitima Herbal Center obetumi atu ase odiama na Kitima obi beka se na sanya na wo ba debi Kitima wo ho da na wache na afei na wapie TV ene radio show ye kase Kitima yaresa wasa edi ama o manfo kumase monten so a enya asem ketua dokota pani wa ha yene no enko twetwe nkomo Kitima memo akwa aba pani pa bibia boko de Kitima so yete sei o manfo dodo no na agi adanse no o ba this time enye yizi sa enye yizi kura
Yetio. Kitima Heba Center dear. Maybe as an amount for which I say. The near Drubia can fashion any hepatitis ne kidney no one. Kitima Heba Center near Catch say, the entire maybe I boss I any dino. Yahu say, and on that, Obi any word draw Ghana. Kitima Heba Center, you can't say Kim. I didn't try Kitima Heba Center and Kwano police, I catch any passe. Sa M1. Yakwani beti mama odura masa amwane time wu afri owidim anase omu abrawo nipa no da toti ase ye na etimi mama oduro ema yale emu muwa no owu ema wo ho to abrawo nipa no oti ase enye yize sa entifa ye number no ye 0246 91 47 17 0539 70 68 81 Kitima Heba Center ye ba mre bia ye ka kire o se sa yare ewe eye yare ayadewo but bebre nim Kitima Heba Center ye nsem ka ene ye bibia different for Heba Center bia se no ma obeti ne ye ha no onkote no ba bi sa da efi se bibia nso ye ba nso ye piepie mu ka kire o de nte ye ka kire o se sa yare ye de wo no obi ya ba ya ne ya wo no nenso woni be man hia da nenso na se bonka Russia egu no oduru ba bia ma na wodi akura no ye afiri ne yam mesrew eye ne maame ne papa ne de wo no anu ti ne ye ka kiro se yare no na duro ni Ghana ha sanso na ye obema ono ya wo na ba wiase o Oforisuo sa asem ye ka no ya na manfo ka se ebua o ne be ma epie kitikiti ontimi fa nwura oba ho ma ne yi kitikiti we bi I say body ya kaso no body Oforisuo enye yize eni papa o ma ba ma hu na me first na me ka se mi akura me ka na me nim se nipa dodo sa na yare na no de kitikiti sa no ntimi sore kura na enya be de tima sore ya pussy Oforisuo se me hu bi na nka me mu abegina wa nka bo hu se sa yare we ya sa no se ye koye ni man kasa ne so sa nipa we no nyina no yatima ma na dura ama ne be ma ada no ge bi frame no se ni nua ma mienu eti sa wo ne so hu kwa obefa so aka kire mu aba ye omo de me pa chaw enye yize sa be ma pa ya wo no na ne be ma so de ne de e ba ka CL kakra no so low spend count ono ode wo ba enye yi na de ne de nso be sane a ebetimi afom me ba no na yi ni nyina antuma anhie yi nti no sisi ana akura no so ase wo ye funum de be ye nso ebi ye ensuo ba mesi bi ye bosom ba de bi wo ho no ma de nkura ne se enipa ya wo na ba wiase na ne ye ma de amfom yi mesi wo da wana se wo twum ta akura no be wo afi wiase ye ka ne se omunim se agro bi na ye di esu ya sempa ne ye ka kire no eno na wan hwe ne ye na ye be ma na wo fa sa atiti we ma wo ba ka se da bi obekwa me yatritiw madis ka so aka kiro se sa yale o nya doctor yale o opa me mfa kwadabu eho nyina ma se wo yentriksi wo mfie mienu mfie du me se wo besa ba fie do yale no besa ba fie efi se maka kiro se moa aje se onya kitima ya ba peda ana timakum sa mo ya fi widium ama abra wo ti ase enso na moa na wu afi widium na ade ba ko a ehu ne se wo ba kwa ye treatment no obo hu se be se bosom mienu me se timi 2 years kra na hu se yale no piam woni nyina ko akire na wan hwe ya wo ho sa abete obe mani mu pepe na wo beti woni na obe mani nyina sa eno na mire bia me ka kire no wan hwe ya odi be kwa koma obi anaso obi be ka kire se bra no mfa aduro mfa ho na be kase samo de mu amko ye Ghana fo no ankasa no omo ebi aye omo no me ka bebre frɛ o se Kitima Heba Center wasɛm ne ye no kure because ye de akwa ma ye de saa na ba fie wodi sa na ba fie enti mesraw to American bra Kitima Heba Center your number no ye 0246 91 47 17 0539 70 68 81 na adia hu kura ne se samwe se wo triti o mo sa na me se wo mo ntimi nguni nti na afi no mo wura wo body no mu ye o mo be ti unya bia ma wa wo be hu say yes na se eduro no nye papa na o masoro se wo wo mpane kura na eduro no wo mpane afi no mo wura widie mu ye foli na se pane ntimi wo mo da bia ntimi kuma bua no ba kokura
o dia se entu obe aboa no obetima akotena kotodwem ama doctor ka kire so kotodwe ni nyina awe obetima akotena wona ase ahwe Oforisuo nko ahwe mpaboa uhu se mpaboa no kra be wura uhu o pasa de we ye wa na wo so wogi machinya o pa fa ko ba bia mfa marketing ma haba center ho na hwe se be kwa ana wa bia ye wono so wo de akọ ba bia ma na akwa frɛ na ka kire me na okotena wona so Oforisuo obema ho aye hyehyehe wa hwe abetu me se ya no na church be software difuo bi no na na se enkofuo bi na omo pesa na omo bi akeka no o maka kire se obi na abodua ana so obi atowodu ana wo de ahyomfe o de ase na yen tukwe kura na oba ye be yefio tukwe oba ye be ye ahyomfe no mfe kura me yefio aye sam ka tamenye o de habaduro no me de habaduro na enti wa hwe obi ba dada na so na ntisa tutu America bra kitima heba center na me so Oforisuo sam adi we kura no so o sa nante no so oba we ma eno de bo aye infection no otimi kwotena obi oxa obekona doctor ka kira o se wa asidi no na asoso go ye mama odi ana atre na ewura wo bo ne o minimu nyina ebedu o minimu na doctor kro na no ta ka kira o se cancer me se obenuma aduro bia wo wiase enko kopim se wa obewu sa you know oxa no sa so no ko tra ukidi ho a Oforisuo obi ono ma otimi di nsuo kura ko gina ukidi no ho na wa hwe a wo na ma na wa henham wo sensoro sa obetima ko trakidi no ho ade ba ko ehu no o trakidi no ho a o de ko doctor be ka tro se ukidi na senti ko pe enipa foforo ekidi na fashe Oforisuo me ka tro se obi a woni infection o nya kidi yale o infection na makidi ma yale na ade ba ko ne se onya ko na se doctor ka tro se fakidi foforo bakra na onya bi ba Oforisuo doctor no onyi kidi dada ni ntuntunu woni se muwa no wo ho nti wode emuno no be sa hye abra wonyi dada ni firi onu me se oyi dada ni firi ho a emo anu be sa ba emo no me pa cho kitima ya ba center ye kuwa na wo be ti sa nsem akese eyi ewo yanum ye be kire sa nim di akese eyi anti sa akofa ne hene na Oforisuo se woni nam ho no otimi ekobutu obi yam te se de wa fa ba no enti sa yale oyi ye fre na butu otimi ne yale bia tena enti wono no wonte se ye infection na kuma obi o but ono obetima akoka ho sa ho obetima akoka ti yade ho obetima akoka yefun yade ho oxa ma yefun yade a wan hwa nko ebe ye operation titiro mo amana no yetimi ye operation be se 9 e woni yam stay na yale ne hu it is a ye kan infection de ekitima ye kan infection obi ka to wonam yale a adura on kananum tum kura na wotumi nkum aboa we a on kananum tum obi si wo low spend count obi be sa oyale na cha amwa we me si cha amwa we low spend count no etimi pia ni nyina ko akiri wan hwe akọ doctor be ka so de asa low spend count no infection na infection no onkom wa na wo de wo no wan hwe akọ doctor be ka so wo de nkro binim enso dey sa infection ya okay and say kitima heba obi pewa ehefa na mo obi pe ne a ye wo Kumasi Ebu akwa Methodist Church Kumasi Ebu akwa Methodist Church ye ne chrobo akodua school no de din hwe nim ye number ne ye 0246 91 47 17 0539 70 6881 Oforisuo me se ne obi de hepatitis ni bi blame na chese atimi na ma na broso na omukura mo de ba nkura no chese me mo dro mo kono mo nya sure na me hye na makomako enum na dia to so se mo ko na sa na num we se tie bia nipa na so sole nante mo bona bomu no mo de no bae omo de no kokonfo bi na konfo ne direct nso mo fa no mre me oh I see oti ase eti me srew wo hepatitis ya emo obi na da wo se yesi eni aduro eti mi tu ase me se yale na de mo wa ne ba ni nyina ye na etu ase kitima heba be pie no Oforisuo benya bi wo de ye kan wo de dada ho na se me fere ana se de wo kan wo boa na tena ho no me se age se kitima heba center onko ba bia nkonya bi eye se ewa ana se secret sex ana se me se yale bia edisa enoma ne ba bia no kitima heba center yade doctor yade kura ni din kura fabra kitima me na me ka kire o o ti ase na se bibi ti se stroke ne sciatica mo no yade ade ndie e wonu ano ode na yede mawa e betu ase entam kura ade ama kitima ya wota ka se waduro de enche etumirika ade na okasa
the entire my Yetimika Sana say, Kitima Heba Center, Yetimika Chro say, Abia Sonia, you are doing hini, and I send you mean hini, and I know my Yetimi, and I precase Wimuna, ye dear, Yetimika Kabum ye, a woodrow film. Oh, I say, any of what Yenya would do, Yenimina, it's ye bet Yetimiki Cano money, Sawe Bomontino, and I might you doing it to me canon. Oforisuo make catch no say, make catch no say, precase ye. I will be as a Yadriania, and I said, Drukesi. I have been so to what dear pa, I would Drukesi. I just a kitty my Heba Center. Yeah, 2 was no man. Okay. And just a 15 yana, and maybe I'm a catcher say, Ghana need better my channel, Uncle Ghana, and pa, a droning Kutano, so no, I didn't see. Doctor, not just a dear, a baby will be fear and a coffee be my son, or not just a precase, a man for Chinchim. I have always what you want. I have what your pine, so no much what dear panic precase. The truth room going to one. So will be sick precase, and that's what yam the bottom mam you. That's what the be good, maybe away you want. Or fish mama, when you have it. What you are there, no. And to be beer when it's you are dear, I know many in a kitty my Heba Center, you're shilling and a kitty mass. I hope the way about boss one year who are there. Not there, you are the account. You are the account. And only a druno, and only a druno. Dr. Ebre na yebe onkomo na yede papa ya de bia yemfa nkoda kitima Heba Center and obi a woni ya obi o yale no kra o de bre na ya bo yale ndi no woni oni no o ja se na obede o timasa no yale obi o ho na ama no kra no ada no me say ya ka kire opanimu bi di adanse wo bi se ama de wo fitin no so no akokote so no oni ma ama nti ahama no nyade eni no ba kitima Heba Center de o ba ne ka kire say sa di we be yama wa me say ya atuase e de ama ya number ne ye 0246 91 47 17 0539 70 68 okay yani kitima Heba Center ene twetwe nkomo no saa bre de kitima asode ene to mo ana mo frefre no nyina no saa bre mo betumi afre afi nem se wo beso fon no dodo no a ene pempi wo freme o kitima se wadanse di no ankasa wo ho eno ti no ene wo muni nkomo na papa we onyuro ede bay yade bay stomach ulcer na asthma stroke na pressure sexual weakness ana se fibroid na hawo yade bay na de kokitima Heba Center wontumi entu ase emfa emma orofo yenko kitima ne afia yade enkoda no 0246 914717 0246 914717 yenko kitima Heba Center na yenkotu ye yade ase mamitia Oforisuo Aboagye medase na ne awode aba no nso eye papa ye Peter Asafo Moonlight odne beka asem we say di akire yen Oforisuo Aboagye ewiase abrabo na ya na ahyase na nye den se wiye ye ba asase su te se awo ne amanfrafo no sen ene ye bekwa akwa wie no yen kan hu se ababiada ye bedua e wa asase we say so no eso abadi ebetwa nti o hwe guarantee and form managing senchemu nso na obeka akire ho o se de nipa guo no eno anu wotwa ewiase ya na yese wabrabo na be ye wayiye se wote ho a oni yo ye wusu ene wo ban a wo da na di e wo bra kwantuo ne mo no eno na baba akokire baabi a edo bekwa akosie nti abrabo se wo boy to da bi a na wagina wokwam na watwa wani ebu nkompo akwa wachi na wohu kwan a wofa so a wo hya ase ekukuruhwe ase ene apinisie ya wafemu obstacles ahodo ya wo hia ye ene adesua wasua ede afiri mu na fe experience awanya na watimi saa de atoa so Oforisuo Aboagye sometimes eya na wokọ awade afie pii na no a yenyina no ye hye kawa ba ko anase mienu aya na ye ni age ni tituru ni si ahye kawa mienu oba no be unse first month no namwa ne sei kola no mfanto no anse wa hangi no wie mu si ono kasa bi opese o show kire wo but awade no nim for better for worse na ya na ye kan ya na erefi west side no na ye need that better no nko aso ni tituru ene ema no se ne wakwa akoda be ma we se hui edua tenten kese ni nyina da
muani nyina ye ne dia enti wo hwe se for the rest of her life and say the marriage life no ono nko ne betale ho high expectations na ya na ma ne bi enya ewo wa awade mu Oforisuo Aboagye enti se basa na se eniema ankote se de wo ahwehwe no na sa chiki bi be bata ho afedi obehu se ono ankasa no ne self esteem no ankasa na abafom aisa wo wagija wa hodwo wa abrabo ni mu ye ka chro awade ye empratwe ye na so no se wo remu asusunya high expectations ewo mu bibia betimi esi ewo abrabo mu sane ayene ya maamenom etia ye wani da so wo mu no saada ena ya na tie ewo awade mu enti yen kan ho se bibi wo ho ebetimi aba impromptu aba betwem anaso wo betimi abefa woni anasa wo se de akọ wadwuma ekita wo eso mo pa no eto da bia se ne eja ebedi wawu ehye ne ma ne nyina da anase nso to a etimi be wo horo wo dan nyina akọ ne wajapade nyina akọ no ye hu ne se sa na abrabote enti bibia betimi esi na emom ne nyina no ejina wankasa so sometimes you need to embrace new beginnings ewo abrabom enye se haya na wasa wotena miti kumase nko na mebobre yeye anasa mepese mekọ America nko anasa brochimemu nko a ena ebi a mebobra no ebeye dabi obra na ne wankasa obo kwan abefa so abehhehye woniema wankasa hu se mehyaase wa asenom baabi ama bedro nie ahasenom na mpese mekọ botaye ne anisuade hunu wese ne simanimu nte no ebeye den na madru ho na wudru ho no so Oforisuo Aboagye ne aka chro se ahweye ene ne nam se wabra bono obewie ne yi adodo na no ejina wo so na ye ka chro e de ano asini ya ka asene se Oforisuo Aboagye ewi ase se ya doyon ko te se wo ho na de odi beye wunua bia wasase so no obi di bi beye wo anase ho no etwa ne ho a sane a wo to ebo aboban a esa ba wa wo so no ebesa atene aba so nti ye hu asetena pa ye ne ye nua no betena wo ye fiefie mu ye nwuma mu e na afempo ye nsafo ne monte ba bi a ye di edwane ade na wanhwe ye a enne nipa na office wonye wo bia no a wontimi nya wo hwe no dachi bi ebia no wabrabo na ekwa awieye e wo bone so se nipa kro no ebetimi atuam nika ba be so mu osa akwa no so benyansafo ntie yasem no fa mobre betimi aboa no meda okay the nation sanka ya nyame nhyira wo enanso ne awode aba na onhyira wo bia wo tie ba bia obi a wo bia meche senior contractor Coffee Job is an evangelist radishan be onimpaye bo as I said we hiti dodo paye Coffee Job bo no de escafo gidi ni kura no no empire bo na no ode ti so person o tie asode ana debi ne de na de aye donation wo hospital na ba force wo bobo mpa ma anwato wo de ka na watua ma no opie ko di nyame de aka ne ho no nyame de aka no na okay na yire doctor so bo an papa ndi doctor Mrs. Eradi nshira ba bia obi na tawo kuna chimani e bi Coffee Job bo mpa ya onto ne bu na mchese ska fo mpa bo jidie ne ba bia wadru abrabom no opese on sole mra hobi na ndi eye nyame de ofara na vim na wosoro sa otime ko na omo man ne din bi anka evangelist Coffee Job evangelist Coffee Job evangelist Job anti enyi Coffee ni firi e wono di Coffee ni si afiri ma wonte wa na ka kola Coffee ni gu ho na yi akwa ji na mi sha bi obi ya no onya ne kese ya wone asem na aka ne potoka senum no na eyemede how are you going to end this life ede na ye kan si ana ye bibi kakaraka epese nka njire se na ni ablabo ya yasine kwa so ya yinyi ne tete ya wo manumre sen na ye ko end no ya we ho na de ho ho na awe ho obi a start sa ablabo we bi pa but ne ni ayate afa na ho no o ka kai ba bi o start ne bre wum ne ya we wum na ewie se ya na ama ne story ne nya wo de obi nso a start bi sa ba bi ono so de akoduru no wo tepe na wo kra me eno ne yebusa kwahye wum se nti yanzu yasisue se ne ye ko end no ya obi anya kasa abrabo end na eyedisi obenyini no mansions bebre na sikada na kansu mutwom eno na obi a wotie mbia adwene ye ne se eno ne se wa end abrabo yie na yanzu nya ho na abrabo ne end ne yie no ehwe eya asumdue ene apomdene unyinim
yaw minimo bi a wode ne ho o mansions bebre papa bi o kumasi kurum he ya stroke ache no 20 years ni nyinim afa stroke chi no nkai na japade bia enti nkura no no mo nam mo ninim no ye obi nso o weekend na yire nkana asem ontimi we ye media me yire nim ifia yete ne no ane to o pade aka me de be ma wo tinya afi na mecho se me wo japade wa o ye sa mpanimfo ya wa uni mesikafo ne life enti nkura no mo nam a we ye media o ma me ka we kokwan so no se we na te se yare na ba no wa heda de nani abehwe se onkaya mpa ti bi o ba be che opanyin no hwe no se hwan nie nya chechere ya asimasi a okọ ya no stop car se nam wa osimasa mo parking ti kwan no wani ajapade papa ya meka na sem kumasi kuruma nkwa woni abrosan nkwa nye 18 ya up to now ya liba ko wodam nkwa no kai nipa bi oben ne pa na ben me no se na busuan so kan koro o maso de obi akora mfiwo osi papa ya mpapa bin one me nam da koro o se abrosan woni se ne dia woni se fiye ne dia na no hefie ne pa ye keka enso aye abakosem 20 years ni odi ni din beto so dia to so amana ye ne be ye awie ya was start ya blabo ni ye ba hwe se de si ende ye ndi sa papa we ni obi nso so asabi was start ya blabo no wo kwa awie ye wo dampon mi elu pe na ye ne dia na ne man nyina wie university bi ye doctors no no aheda ni kasie bi ada na ho na ne ho odene no o mienu ha na ende ya blabo ni ye India seni oti ese wo bobra mpacho ye di kanju no apom din ho first na sika ne ye wo de yakora na ani apom din oni ani je adidi di nyumtiri se sika wo ho na se wo yare a wo bede na wanya ani je na sa kontuo so wo ho na wo yare a wo bede na watimatu edisa abrabo be endi ye am onipa no enjoy life ye so okura apom din na okura sumdie di ya hwehwe obi a start abrabo sa young boy empre bi obefa ni bia wotwi ni di ancheke so obeso onyini koduru baabi obesa abrabo ni wie ni yie enti no mo nyina aka be boa no ama ni mpanyin birem enti se wo wie mpo no wo mpa ohunu nkomo pa bi di ohunu ko befa so ate ne ho afiri no na aya asombi ama no we de ne hian so de watika aka fom no amatems aka ho o we me de na wo ho we me de na pem o we matwa di kura no wo de nam na e boa no me gu ne ho ya wo bi bo abrabo ne ni awre ho ne se wo hunu se yale bi wo ne ho a wonim se sa yade epra no ewe no nanso sika opendi oni adaje a wodi treat sa yade no oni adaje de ko hospital e cheke se opese wiase na wieye no anana brabo wieye no enye fe ya ma yade hehye wo ho a brabo no nye fe no na afedi apro ba bi o afedi na kidney bi aseye o afedi na afedi wo sane di kuro bi aba minimum afedi obonze kokoro na adane bibia o afedi sika ne de abeda ho nanso wieye no nye ni je ubeso wie ni ya ma ni pedua ho hia o hwe na niam bi aye keka wo ni pedua no bi yifiri mo ubeso wie ni ya ma udi ho hia o me hunu sika ni bi nipa mu no edu ono ani kuro okoto ade ya ofele ama ni sika no wo nani nye oni ba bi otena di okwa yi ase ko bonsa ya be di sika no ubozo bi se sika duro ni na be bo nsa na ho we ngai fana de koma no ate oni ani je aduane no wokoto nipa timi soli dwane firi aduane ho because sikaduro ni na eba ofro bi ba asoma no a wo skapa de kondo ba we se obeso ne bo branzo ofre no a na oba ya so medika because papa no be gwagoku ndi mpacho so obese wiase awie ya na abrabo awie ye fema wa ya adwene wodi nso wade na de ya otutu bi atutu ni ye jai kilasem no da bia wudi obi awu de da bia de ade etwa obi no da be sa kira kra na ye de be ye ndi awie no enjoy sa unfili sa awie no ma be ko school at the report na baba be kiro se me kwa yese me papa o yese mpapa o yese emmo awie ye no ndi yese ni oti anumre se so pese awie ni endi ya wan treat maye tu hwe wapom diri ye trija asumdie to achi 4 na afi wo bunipa na obi an ni be hia brabom bia ne na koni ye yourself after story no ka kire no yourself after so otwi nanim so twi nanim wo de sa anante a wawie ye no ebe ya kono apom diri ma manhira atena abobo ano yawo. Okay, and how will you end the journey? Hey, Asem Bia, and what day, papa. And until se wo pese ewie wo ani giem ani kunimdie mu a egina waawo so. Na wo pese owura ho a na se awura hu mu a eno so egina waawo so. 0551931931 0551931931
0548 now 31 now 31 0548 now 31 now 31. Hello. Udi baby a free. I'm done here. I took connection. Odi for Isaiah. Yetio. Come pa now swear. Hey, walk of fast mobile, and top key and come up. The canción. In your baby, because your casa no can be. And you come with them. So, a custody, no country, a different me, I'm more than. Oh, Nipa, the what can I say? You get to make a cry, at no of a dog who go through at me, you. If your baby or horrible, you can go, Mammy, if I see a cry, uncle. I began to tell you to come. You see a cry and get in your ball. So, what's the reason I have a offer? It is the uncle, and also you can do cook, and I see your baby and play a question, play a party to one. You're not a bit before and call you. Which you can hear, bro, my hair, bro, and you to that. Okay. Hello. Hello. Yeah, when you. Okay. Come up. They say so. Obuase adwobre wabaho. Ye de nyame ase yentio. Okay. Au revoir, monsieur. Hello. Hello. Quoi je suppose ici? Quoi je y'aime quoi ni? Na oka de kutika ukwada yesa kadri abe kaja bona jo mo ka bi se lesa over epa ni na biwe demo jero ba kanya te mo ka bi be lesa over epa sin de do over epa ita se mi de ka ya abunya nya obo ena me ko pe so yana se me se ina ta media tema ebe tuka na se be kini ha se be kini be mi dem na mare na mo mo se mo ka mbina ko ko kwa wa ka ya be so maro na mo ko ti ya me na afada eto ko obi be ko woni so wo ya de woni be ibi no ko na ko ko kwa na e be o be ko ba ja kwen e ba da be Hello. Oje Yeah. Mama ni Ajuma dase. Ni biano don kini ma professional taxi ga about. Jina run about no so pe. Run about no so pe. Obiri ko fo anoche ne statue no esi ho. Statue no si Wapaja ni ti ahwewiem. Wapaja ni ti ahwewiem. Bodua no kura no. Bodua no kura no dende. Na sikadwa no waso efiri ewiem a ekura no. Ya so fisura ekura no. Asantemai tiase. Na we piye die ne kan konso ma asantemai. Piao. Na ka me ko kwanya asantemai ura. Isi fo se na mane ma nkwa. Na me tendi na kire bi aso bi no so me bola tisi.
Ya ba Johnny Bibi. Just so can. I never see about him. That's a bravo. Ya, ni so. So brand new spirit start to be ramu. Me na no ala no. Abrabo no. The spirit start to be ramu. But about that na the parents so reno. This way for ni se bi ya so be na go for. So ya, I was just one day to ya. Ya da na ya no. Na go to the boss no show. No key. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Sompa bedi dene bibi abako de. Kama nyamia yewie. Omu nyina hodene. Kama sa kwaba no. No okay. Hello. Hello. Baby afrefre. Hello. Good evening, you. My John so mami wudi baby afrefre last caller. Yes, I'm a Wow, Ewura de. Okay. I mean, shall foot to a modern way. Okay. You for back to Apo, right? Hello. Baby afrefre wudi. Me pay back on the same. This is now the Abano. You can't have if I had done it, not for one who I didn't go today. You can manage for the movie. You are to think of it. You because I wasn't it is class what is the okay, ya dia foto sam no anyina ebesi ha ni obi ka kira santeman wo dwumadie we so e wo bi kire e wa santeman enya asem keto akra ye ko computer so dwadie emra sisi ya efi ki aba ko se e se di ni plani abayan mo we ni dimu e bi ni pasu e ye dia pasu sa do bi abo mo baji binwe pasu abo mo baji binwe rana benu bi pasu apim mo so mo baji binwe ti fifwe maminti pasu na fifwe one more we fwe one papi pasu pasu ti fifwe maminti na fifwe one more we fwe one papi pasu Sim, one to money pa, 1 year feed watching, and say a pin for no Shannon so say, FD, a jigadian cratway, atum, so pedido it to a friend whom at 0533 770 490. Okay. Yakua nim producer for story nebra. Sanse neno enyasem ketwa na ewiase no ubedwini nipa bi won tiase. Ke so mayo mo adwen se omu nyamu nwa omu be mia won. Wo mia ni nwa fe no wotimi se ni nwa no ebre eso still na wo mia no asisi sam no doso apo no doso eno ti na Asem Mpe Nipa ya fa ato ye ho. So say yempene emobi ansisi obi abroho papai waba fidie so pen na wone sofo bi enenya asem sesia no ne sika kwa kudim Nyankopon cha de medika ka kire fidie we so say Asem Mpe Nipa yenchia ya so nti asem yenhye sufa wa ha eno nti asem no ba afanu no nyina ne ahia ne de yie atu yie ne atotoa ne nyina aye kama sofo no ba fia ya kansum bi asem de na esi akire ye papa so gya hoko Cote d'Ivoire ho na odi pa ene obaye no afia obi awra ho so hunu sedusi enante ene sede yade esi hanu a na kanisika abedi ofa bi mane hospital papa no ofia abra wo papa memo akwaba ya eja panipa impom te sen nyame na adom udin de sen akwasibo ahene
Kwasi bo ahimfiri hin na ba ha. Efiri Cote d'Ivoire and buy. Cote d'Ivoire. Pacha. Na Ghana ukrum ne he. Efiri Nkwawi. Eno so wo fa he. Lake Bosotwe. Bosomtwe he ye. Pacha. Pani pemre bi di asem bedan ye. Na se ene ena obi etie bia. Bone to fama ye wate. Me pacha madam ase. Mo adwo. Ye frame akwasi bo ahene. Efiri Nkwawi. Na meton paboa ewo Cote d'Ivoire. Enti me tom paboa enti kojo Anthony ne hwan. Kojo Anthony was a friend ai Isaac. Enti obatom paboa no bi. Oje obi me yale no ana me se aja me nkogina obi so ana makose sika. Enti meton masase na me de afa me de bia afa normal na me de bi nso afa me de bi nso atoduro afa de okoji sika no awa pesika no Hwan na koji sika na wafa. Kojo Anthony no your friend Kojo Isaac Kojo Anthony was so hoba from Ono ne so afo na oba ha na me pacha asase no ton ne sei ana oton ne sei. Me ton ma boy ba kwana me no go Abidjan say me kwa enko sesere bia nti me ton no 120 million Adi be sei me fan say bosume me yale nti bosume ensianum ansana o tons kano o pescano o ton asase no o pescano wan fasika ni bi kura mo wan to aduru kura wa inti achiri ana o de 30 million at the buy the anti akana 10 million na o yade no ho na hwe o yade me nyamo wa Abidjan hon mu nti wo mu na edime call a doctor unyanom na hwe o nyamo na hwe me ti se o yede nti se se de dia adwuma na se o ye se de no nse menam onam he menam Abidjan hon tu nya adwuma bia dabi eti wabraba obo ni nyina no ne fa dodo na Abidjan ho na abo na me pacha ukọ Abidjan no adi mfie sei mpan se me ko Abidjan 2000 the year 2000 akọ Abidjan pacha ukọ Abidjan foforo na ye di adwuma ampabo anu ana meton ti se ukọ a unya adwuma bia ne nam ho sa pacha na o ye dedidie ajanti minua bi na ya na o mamiska Abidjan wo no ma na o yire na wo ho ana ho abrabo no te sei me ma mo na wo ho oh Asem me slamonti mo ame na me nyimisika me yire kura wa jame adena yire jawo o se me miniska se sia dem niska se sia me yire jame o so niska ntu jawo wako ware foforo so wale foforo so wale foforo e wa Abidjan ho da bi o kromo ha sei ti ba ya no teso waba de se de me nimba bia oba na wo o yiri free kro be so onu so yam pantini one ne wo sei o meni na wo enum ono man ne Cote d'Ivoire se de o kanu no da bi se de de tiene se me ai nyame adom che se Cote d'Ivoire ho no na me tom pabo anti no
na ja na satam de na ja na ye nti me yale ye no nti o se nti ma safa wa ba foforo de a ane e waja me ade na wo fa foforo kan ne ho pacha onom fanta no asan Coca-Cola nti ko fa na ayire se onte ase ma anware mienu dabi atam na kakra wo ho nti me yale ye no ano no waja me oh na satam na kakra wo ho o nyame adum na Cote d'Ivoire yesi efiada samdi so ano yesi ho de pa oh person de na de na de nti se person no na first na na den de se na wo ho pacha wadi umre kakra wo ho o madi memle na wo fa mienu de no be chese wadi umre na ba ko na akofa ono so no oba no so wei ono so every pantisa ono so agya o on de onyame na mini se mini scam de kopa edai ama o me onkwala no so abetra mu oh okay yare hosem papa tamo na bi wo ho no tamo na ebi ewo ho no na oba ne te kama o ena oye na adwene se onum cook obenom fanta aka ho no kofo ba ko so be ka ho ena na yire se onte ase de na wo no uja na hokọ ya de ebe bo papa yi eno so eya asem foforo papa yi obi kapa yenko ne togu ahaban keke azegbilgbo sunkalu kaguka from Benin togu ahaban keke togu ahaban keke na oniha na afenato togu ahaban keke waba na ahode a togudi aba no say anwa ye nam 2025 and sembesi papa togwa haban keke no sunsunnyuma o sunsunnyuma togwa haban keke na togwa haban keke no ankasa pa no dwumadie ni nyina ne papa ene de ma no na ne papa so oye abaifuo hina ankasa titogwa haban keke nene ho ye fe papa sa achim ti na togwa haba kekese fanadamfo na se odo hobo aboa kwaku a eduru ba bia ukotokoro enkasoro de bia da ohwe togwa ho fe na ohwe sede be matente gram watena se no a na ado ho kobo no a osubetumi adiye ama no aye kama eno ti aka kiro bi se ye kotogwa haba keke ho na oba ye no 2025 do odi aba no ano de papa waba fufuro say ye na akosia no a obewu say yes pi se dido no enya asem ketua togwe wo ye fe pa o wo ye fe papa enya asem ketua wo ko ye no udi dwuma kakra ma amanfo no odi ni wada ame so wahyehyɛ kama wafunu nyina mu edu o chese wakodi di agu ye funu so asere Togwe haban keke bibi aboko de yo me hu ye pa togwe be microphone no kakra bibi aboko de bibi aboko o ho ye fedodo me hu ye fe so but oba no de ya na me se de me pebio aha o de okopebiem kwa na togwe do furu pe na yewo e man ye se 10 o mo ye 10 enti we nkopebiem se ma 10 pa de togwe ja de aka no ma nkwankwa no but ye bayire kakra wa bonti a ye vetumi adi kakra togo yire no tan mu tie bio unya bayire wa bonti a betumi atredi no ye vetumi atredi anando do se ngala ya kobo ye ho ban e wotogu ahaba keke ho medical ka chetifo se togu 2025 yi se wo ye wa adwene se wo ba mi akasa yenko togu ho ni afie hia asem konkoda no yenko bo ye ho ban ye tie bambo na no ye nam abam se dido 2025 utifie die na wo ye kisa zigbiligbo so kalu kagoka ode nyoma bapa togu memo akwa ababiem yo mechia papa amefa akwajan we so na mechia apenifuo eni nananom eni apenifuo amoto mehweye mechia obia sama obia nso so afisia pa awiase a yewoi eya na
oba solia eno so to me bompa ese ma Yakupon embremi ekonopa Yakupon ombremi adwumapa na me so betumi adi be ma no so sole nso a otumi bompa ese nyame bua me na me ankasa me sifie me ankasa me tomika me ankasa me ye bibia nso no sebi wo abrochire na se upe oba bi na oba no wo Ghana na wanto anamo na wamba bedu Ghana na oni oba no omunhia ase ya oba no enye wudi eda awasase so nti mesretifo ni na se ubompa ya satu anamo ubompa ya satu anamo isan se dia wi asete no sisi baby a yedu pa no 2025 wi krofo benya sika okay se wakasa usole na se utu anamo na se adiboni a odi wakasa che no utumi yifi ho a aka wo benya sika aka wo beyeyi e wasase so so aho ntino obi unua bi ko wakoda na se odi akoda no di brewa akoda no be hyew nso enye uba ana se osisa bi ko wakoda na se odi akoda no di brew se o ontra we chen kakra enye uba nti wakasa ye dia oduane ade hye wanoa enye udese wakasa uti aduane awodi nti wakasa uti na se udia enu ene ebetumi ayewde nti die how ahochiri a wo mu ene how a wo mu sisi no obia ne how abetumi ede atu ne ho anamo aboa uda e wa wiase ti se wakasa ene ebetumi ede atu anamo isan se usi bibi how but wo tufie to gbe aman keke enya dia ebetumi aba wo ho aba be force se bra na yemboa debi ti se otu anamo yare a etumi how fitiasie ni na dada ni na no ehia se yare no beko na yare no beko nsusu a sebi ehia se wakasa obetumi asode so aho edu market day na se ukọ market ya enye oba bia de ba market ni na no enye ni na eba beto ade wo debi obi wo na odresi ananti na tikakra se obetumi anya bema bia frɛ no a ni hu ye fe nso odi tifi ya emboa wo ye bema no nso no upe bibi san nso na se wo hyefi ya emboa nde 2025 we ad ya wurumu ye ko deep ewo ahye ho no se de Ghanafo aye ready aboa omuhu ato aba ayi apeni fufu no sa pepepe na togbe hamenkeke nsusu no minsu mabua me hu papa 2025 obi ode no bebo togo bi yeso odiye yes ehia se wusu betumi anya sika adiye e wasase so isan se busua minsu me free busua no busua bia dia nipa free mu bia no ade a mohwehwe ewo wo ho ne se aka wo yare da ho a busuafo no pe anka wo ni sika busuafo no pe anka wo hu chirewa busuafo no pe uko horo chance ama obi asana obedidi nso a busuafo no omu pe nso uye ye nso so a na esa ye omu ya nso utumi sisa wedin se okay busua we metumi mfiri muda sebi upapa ba uyase no wansi abrose wansi edanya ye frɛ no abrosan no wansi bida na kyese osi wo be call papa fia abrosan bebre ya ohu akwan no ho no enya de obetumi awura ho kwan bia so no dise wo be call baabi a wo papa owo ewo no dise ho ana obetumi akọ nti mesetiefo ni na sebi ye bompae wo ya peni na se wo bompae ama wo ba wo be bompae ama wo ba se de me to me ye e wasase so no mi ba ebeba be ye abruso so aho nso no paibo a wo papa de di wechi eni paibo a wo mama nso de di wechi ni nyina no sebi ebe ye adwuma wakasa no foso na watu anamo isanse Yakupon oboye adi basase so no wafa anipa boni akaye ho nti akukọ no nso so woni de enu na eye aluma ye friend say
aluma ya na ohu akuko na okoti no akroma akuko no so woni de ukọ nsuo mu nsusu a fish nsusu e woni de odi agro a obetumi akono odi agro a betumi ayo nti besreti for ni na se mi togbe ahaban keke wo a utimi nka wo pese ubeba utumi mba ye dibro nya no 2025 ye wurum se no fosu na wafa no ba no na waba so ati dem ka no ufa no ba no na se sebi utumi ba wo so betumi ayeye wo wasetam sebi mi nyame nso menimu se yakopon de emba obi kwa nti no wakasa wa basase so wakasa no uye emfa ukonso so enyeye na dentina wo gise to gba habake na dentina wo kotase ewo asori dem abompa ekun ade debe nti wo shatade ba kunkun atam bia de a obi abekase we eniska nti no sebi ubompa ewa sorry daimwa sabu kefu kakra afa wakasa na nefa kona how adi breye na ya penino ye betumi ede adi wechi na wakasa betumi adi ewa sase so nti udi number no di tudwa ade ametumi di pa sese no mbema na nkrofo be ede ebe ho okay to we fa number no tudwa number no obi frame ya betumi anyane se enne ye 0244 0244 48 47 0244 48 47 and now say 0244 50 66 20 0244 50 66 20 ufa number we a sebi wakasa no ubetumi yeye ewa we ase sebi o on say abana amuntu ye no maomia osika o ena mahama so osika na adenti na mu trans office se mu nkoto aba amame nti no awiyase ayewo yi wo bibia nsoso a sato anamu o se no tamu na mbeto aba no omutumi wura kurase mutumami so ati dem gana yes nti no mesretifo ni na se sebi ye kire obabi a yetumi yi banchi adi free adi ba market asana yetumi woni hufufuo a na yetumi ye fefefe sana uko hu a aka hu nko nso no mesretifo ni na se wo how kese yaria bi kotake wo anase ahokyire bi ewo wo so anase wo pe adwuma bi a wonya sese kura no sebi ye wo kona bebre a wo fa wo benya sika wo beyeyi ewo wo yase nso no wo trase na o si nyame beye a sese de yame ankasa no na so ayeshi because ofo kasa di guna so ndo tibeseti for ni na mana so ajato togbe ahabanke to we na se wo ade bi a wo de be kire ade a pese betumi ade aba ana ebebua anipa onisika betumi abua mu ne se me pese obia beba afi we mu a to we peja kosoro kakra afi bia afi we mu no obia beba sebi wo sika wo ni sika wo eye den ya wo betumi anya kende packet baako ne hu sika nti tobra ababe tesi tobra hambankeke na usika semu peja yes na usika semu betumi apuja ena baako susu eye protection ena die sebi oyere oko na se opese oba no be back ya die betumi amana oba no be ba no eno susu ewo ho ena ye free ho no susu a uye oba susu na se bema no jayo na se opese bema no be ba susu a eno susu ewo ho so atemika no mimi yere amoye 10 but omutumi ye mistake bi ase okay obedumi aja itogram ba okay debi untinu sebi on say abrofo no omuye ka akra no omusa ye seat belt yes aka ho enu ena ebetumi a protect you ena bibisia ebetumi a protect you untinu awiase no ye hia protection uba ye be protect you asana ebe bie kwan amawo
na wakasa no ubetumi ayi ewa wo yesi ye ka no se a na se wo fa togbe aban keke adi compare anipa emu akose tokro bi mu na mo se omutumi ye duro no debut e togba aban keke togbe aban keke di compare omuni na e togba aban keke amega sia e na etumi di ho amega hoho udwene hu se mi mami otumi nua nkwan pa odi ayede no ukodu kro bi so a ubesa nkwan a edeche o maame de edeche o maame de okay unte no yakopon bua na sebi wakasa e hawa eda nipa so no nde bema bre bema obetumi anya sika adi wari oba no bema bre du baby ana bema bre tumi konifie togbe wonim sunsumu asem nti eduru ba bia ya na se die nipa si ebre wo wiase no ya na agyae no bre omrasamo na basi na koya rawo sem because ozu eduru maybe na opese nipa sunsumu se obo na se nipa no ato no ya so den a ya unse nipa wu nyefe ana nipa wie enso nye ozu obi started ne fefe but wie na koya basa unse o ka sembi se utia wo se obi a wodi otimi no so ohwe aboa akokwa akroma ne timi ho ne mako obi a wo ne master sa ukọ nwura mu a amoa kese te se jatanom se wo hwe bebi te se wo twen no ne a wo nsa hwe wo nsa no wo chiwo mu sa na nipa da sani a wo te asase so wo so wo nipa obetima cheware debi ameka sa ase mu se mentra on ka se bibi ni wiase awon se togo yi ade ni protection ade e ha nipa wo wiase pa promise and fail ofoso ma menka se mbi se 2024 ye twa mu na nka oyi edie pa nka ho na esa nka efiri ba wo but enoma bi akwa na ma oyi edie no asase de kura wan fa bida e wo fom ententra chichiri oni se wo me se 2024 na nka ye wo edai yi a na nso bibi nti amaso e na togo se 2025 wo ya kwadro transia enya kwadro tia no mo sorry waka tume bi obi me se obi a wo ne manyina ya basa esese nka nkura no ene yi maame film na maame didi wa show mu suku nkura ni made akosuku nanso enkoyi maka cho se bibifo me se sase o minya akada me se bre wo to ye dwalo kura na du o dwalo kura timi se san wo she bre nim na wonim enti sanka ko hospital kura na akwa ye hospital no ma wia wanka se protection promise and fail about so me ba be fa wo obi atukwan se wo kwa ba wo ko ne yire ne ko ja ne kwa hotem na tu oduru wa pe no sakosu ya me ne obra ya bre me nya duru krom ope woni first person ma be fa ofosu oduru ho enne wayi ne yire na ma frama fofra kobo obi so se bo yi ni kunu so ama ni kuru ko be fa ne ono ya bo na manaba se be obewe mu na nye kwa ne abusua na aka bom na sunsun ya de waba obi sikeshe otewo sikeshe sa 2025 yi enye wo se 2024 de wo ye ma ono ma aka kire asabi ya loke no asunsun wu no na togo se bra no na me nkyerɛw na wo ba no wa ba ne dia sunsun so bia boni bia ne akire ya na obi wo ko ba bi se ya na usuro na sunsun togo wo ntwa moja togo enye ntwa kraman wanye hwe wonde ne dia nsa ama ani sunsun mu asam ompene emo obi mfa wo se ka medwa nanka bomodi na yemfa number no togo fa number nsan tudwa na wo kyena papa na ba we nikadika bam bomodi fra number no we ye mono chia togo aba ba foforo sa na no de o ofoso na ya na ye besere wo mu a omuwo ekwatente no entra na pese sa edidi kwanwa oba so obenya baabi ada sa entra ka se kwanwa uwa e beto adaka o ti bomodi ni tu na mo togo fa number tudwa ne ko da baba. Okay, number no 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and 0244 48 47 0244 48 47 bibi kakra me pese mbetumi aka kire etiefuo ni ahwefuo ni na ne se ye wo bibi wo ho a
ye friend no mayito your friend say ye friend no mayito ye wo bibi wa wiase a ye friend no mayito bisa say den e na friend no sa ase kire ne say ade na ye friend no sa ne say udwene hu say no anyama ekoso no menti ase nti mami ko papa we ho mami tu anam we a bibi frufru adiboni adi wechi no obesa kasa de go asom say no manko no manko obo wanson no yes obo de anson obo anson asante kasa no asante kasa no ase wo yi wa adwene firi so nti eba no sade a wo be kasa okay wo be ko achina wo be ko wo se bo so me afia twam na afia den atwam nti no fosu na wo kasa no bibisa aka bibisa kire wo a fosu na wo be ko akoye den akwakohwe baby atogwe hamban keke ewo mewo fijasi kwano so eye ejuso bofa ya enye achimbu nya fa sante achimbu yes acha okrom na okwa asotwe bomfa na wo ho no osu besi hospital junction ujiga kura na afrika mas na osi manopa enche 1 hour time kwa na wadu enti bomo na uba ho nsusu a edan ewo ho bibia nsusu ho upese obeda nsusu a ubetumi ada na chese ye anipa no onfa ne ho ade ka me ho na yenku na beifo no kwan ya mu pese betumi ade anipa de fa so yenku na yenji sika waduma obibi afro mu ne sam nti wo ye a obi tia o se wo bema we eye bema sanete na chese wo ye bema mpa nti sorry na chese asem bi wo ho a aha eye kwan ho yetumi yeden etumi nka agi sokoto be ho vie tietia ne titi na ne se ufa nomba no bibi hia wo nde a bibi de hia wachina nde ufi se bibi an how dia sabra na yem protect you se de be ya bibi enko bom nti ye kanu se ade a yem ba wo fie se ye beba beboa wo but wo sole na che se sebi utumi ba ye wo kwan ya betumi afa so aboa wo wo tia wo yase na se wo kan se okay wo benya sika wo be di siasa wo be di to asase asana wo benya sika wo be di si dan no akwenya wo be kokotra dan no mu what be da unti no wo ya ka sika kura po abra e bia na se obi si se wo hyebre a ye be check ya hu na ye be ho na mo a ye betumi eden atu tiatie for ni na se mema obi afisi apa nti yakupon bu achina mbetrase nti number na wo frɛ mi ankasa togbe amban keke wo betumi anya me no eye 0244 4847 and 0244 4847 madam wase okay aziblibo sonkalu kagoka from Benin eye togbe ahaban keke wodofo se ye mono chian 2025 enkansu nkaja afi na togbe ahaban keke aba anu ntino yenko na yefa ye ho enko kire togbe ahaban keke susum wiase enipa ebre na bre no de obeso ye wo eno ne asem no de obeso ye wo eye togbe ahaban keke azigblibo so kalu kagoka ofri Benin aba enu ntino adika ka kiro abam dika ahofeso de ko yesu togbe ya na nwoma hano ba enyazeketo etogi bi obikunipo okay yakwa yanim ten na ewiase no medika aka obi wa wonyanim ni nwua no wo mia no sofu mu papa yi onye omobo kakra kada chete se sofu no sen na se odema wo sefa ye 240,000 sefa ene wone ho wone ho na yede na usefa no kodi ne ho meton football gym boot ya from sekete o se na se betimi aton nti memfa ma no mfa nkoma ne na se nti ho ka ye 240,000 sefa omfa ma me ena masase nso a meton ye nso a won kogi scan mra no a wa kogi scan apa no anu nso ye 220 million 120 million enti me didn't call Sompa me didn't call Oirepa nti Oirepa no and omudi come a lawyer be and a liar no I no one or dimu 30 million a buy
nti aka me ka $10 billion me hia me sika me sira mo ada mo amana me sika na mame ti sa branti ya wo kana ase mo wo fa he o so kwa ba krofrom ahwefo ne atiefo papai ene ne dai to so mienu a yene na twetwe nkomo so kwa ba krofrom na abrahu sem a ewom ne se saa asofo a papai bo no kwa du obaye office ha ema mpanifo yene ne tena ase gitun so betua papai sika ama no yan konkonko tibie mu a o se ba bia papai pe bia onfa ne nko aka 9,000 ice would tria de ma papai nyame ne nukura nim ni se odi wani e ba be hu no hwesire osi nante utumi se ne wanante abre pa abreho eminim bi ntia ni sika bedi ho kwaji sika bra wafa ya asase ono a atonzo ole behwe ne ho fa ni sika ma no akoya asem foforo ya asem wo kada cheke wakoma to ye mwate we ene de tosu mienu a wabaha na ye be de betumi bia wamfa ma wo a eja samo so ne kan ye wa santema mpo new da man wa bra akoromfo tini kube ni tuo sam ne ko ho obeto se obi ewu kube no soro no no se eja mamin sifom eja samo ase jai ni tuo na do beba pani wase won tua etuo na de ne beba wate Mate ka wakoma to yem madawroma momo ame okay omna samu wase wa chimi ni megere dwon Oforisuo waso ayedai wa chimi ni megere dwon wache wonno yere dwon wa fa usika na di ka wakoma to yem wate oh Asem es waninti omo share programming o papa on bekai no ati for fanchese papa him se ne kasa no obi to obi a obekasa papa ne kasa papa eno ma wafa mu na hocha onamu no aja ne yade bebre ti ama ne kasa kwa papa wa yade kura so otimi ekikama bisisi so duru ba bia ne di nkomo a na nipa wo wiase na nkasa na nipa bon de bia maka mesi eduru mebi na nka akọ hwe wo bia Oforisuo uko hwe obi a nipa bu a wo so pe bronsam hu na nkasan bronsam na wo hu no enna nkope bronsam bia bim ye wa bronsamfo bi wo wiase a Oforisuo ye obesan hye blesisi a enkoka wo mo de bible ne sofo ne binom e de ato mo ho so no Oforisuo di hu aguro a obesesan hye blesisi a ye papa ye kwan a ofa so na ubusa se na ire ja no eno de ema ne binom ya de pa se ka se ye nya ho nko de mantimi sa no ma no sikana sa sikana sa de mantimi remember ye bi de ba ne dodo ne de se ye ja obi wa ko de ma ya de dodo na ya de o de jai mo se wo no pa che so ko fa na nso ehu sikani bi ase bo ko fa bi aka na yire ho a oba na ja ne koda short ya se enti ba de ana ko ye ne se wo ko fa bi kan no no e na o de agina so se wa ko fa bi aka mo we american wo de ti wo de jai aja yanu ate nyewa ko nyonwa ya ba ne se ya yan ko bi to ya sa na broken heart to Oforisuo de ana ko si nyina ne se ye kan abranti e de no person kire papa yi se watima ko the sister station bi necessary watima tua bi dia that is all the abranti yi ka na no oba tra ha ye bo no nim se papa situation wo na nya de papa yi ko betima kasa ena no papa yi so wuo Oforisuo di pa bi de nkrofo bi ka omoda no omko todwe no omoda no mo bompa ya omo bompa je ni pasuma je adesia nka kunu na e ka nka oni pa bebre bompa ya sa wo mo de amanfo ka ni ade bi o bompa ya ka nipa no de ne ka nka de bechi na nka wo nu afa Oforisuo na branch wa ba betra I think the guy kokko be meboa se wa wisu ni wo se so no an kala wa betra na no cheche no mama amfa papa wo de ne ka hwe kwa na fa so papa kwa utie mu mse ne makura no woni bebi ankura no kura ne nam o ma ya basa because we wa ha short as a my mienu the work as a che obusa no kwa hye ne de oba ono so we ono kura tu de nkoye because papa yi onko no waba
and the papa utimu se orena wo free Cote d'Ivoire kwa no wo ba kwa ne se na papa no Cote d'Ivoire isika wo de kwa up and down and then katra ukro mo aba bi na ye because okoi Oforisuo busa wo si wo nua bi na to adwane ma wo na ni nyina titu ni se hakra no wo betena Oforisuo e de na wo de tra eno ni problem no atwetwe ni ade wo Ghana ha wonya dwuma Oforisuo atwetwe na nso nipa desani e the Bible akata nani se won no na agye abrante sika sesa ne shebre papa tu sese sika na bedi ne nsemu a obesa e different obesa ko different level sky bema Oforisuo nipa bebre wa nante omo nam no situation mu wo mu no omo ko sa situation na ne dofo bi hwere no sesa sika ne ba obotom na nso Oforisuo dum ebi e be hwe kwa na ekom ne se sika ba obotom pa na ekom ne ya be ekom ne ba da woni sika no Oforisuo na oka kai na de ade makono de nyanka we mi cassava fish na nka makwache akante me kwatwum Oforisuo da obenya sika kwa won kai debe so enti papa situation na mu no ano woten nyame kura na ba me kura na oba ya me hu no ese de otia na otie because an kasamre and go free situation bi mo ya den enti e ka kira brante no wo si ni din ya se din na papa wo ni no friend say Abikan your friend Isaac friends Anthony nipa baako ni din bebre we kuram se baako bi ho yes ramu obi a oni ma branche na wote sa asem ya ya kan pen no sa Anthony ana sa asike na onama wache chigide no se watima twa sika bi pen ama papa idi a na chese sa sika be no twa no dia kan won twa na de ma no ente sa papa yi chese onu aka se bi a de mo koye ni munyai so onu ama ye kwan se ye nkyere kwan dia ye betuma kire kwan so bo be kapa me de bia makam so ye sofu kuta Bible o bom paye ututu amanfo no ma bayi owudu nsato obi so no atware o committee na akobru nsama kwan mu a obetwa atwene kwaku ma hu sofu bi aduabo kun ku bebre no Oforisuo bebre wa committee o kwan Antoine ne ade ase o babia asofo mo so yawa enenem se bibia bibi o mo so yawa nya ye nya yakobi penya so enti bi le meka di ulem bronsam di ni lem o di ni lem wan koka na o mekun so fi se papa wo de ne ka se wo so ne ka na wo ka de o pa ko papa so nya akwada sa Oforisuo me se abrante no empa na obo se no nim se one papa ibe hia no nim se papa ya de abo no wontimi nkasa ana wontimi nsesa na won kai so sa also say asem o ka na no nim se won kai no nim se won kai ba papa be se o ka ka za no mani nyina e de na wo yi yesra year 2025 years me mo am pese mo se ni pasha bere ne wa hama mo ti ne ka se de bi de number 2 dwa wo ti sa se mentra ho obi wo na me wo sa situation we abi sa situation we abi enso what ho obaka obi asem o sa situation amu ka me so mu obi sa o na enso what ho ti sa asem ne du ba bi ansa ben so ansa no waba ti ne wa hama mo no eti e ka cha brante no obi target nkan che ne sa asem na emebi ko tra Sompa Asem Mpe Nipa kan no abrante no nani abre wa sa Africa divu asa ba repeat na otonfo bo ba bi no Oforisuo na ho ehia no okay na chese papa obegya manaka ko mfiri Cote d'Ivoire ansa ma bi mu eno nti no onya hweyi o manani enna ho the nation's uncle come to a big kitikiti no wadwa ekomo ya na ohia nso mani patete da bia na mafutu am de ma mo fa asefo ne se nyame ya de mo first ka ni afese odi ye bia odi aye up to ne ntinka ni die kwa aso ni ankase fata ne se nko ya besi ne idie nka adi ni pakura de be de e kwa kotu ba bia da no anya asundie da bia ye bo Kristo di no e ma wiase nyina hu se ne nenam ono ne ye preach na asem no ba ye de ade ye nua ne ye wura free se ye wo papa bia ye di ni di nam ebesere so obi o tie bia 90 million enne kura sika nwa di nyesika bia aba pe di kinya baba ko ya bokoko wendie emfan o de adane agro ekina afrobozo won so de okoba bia enyeyi no de nani akokire tuntum na tuntum aba ofie afrobozo woni wani ni yi anaze sebita frache wamfanani anto na enso condition wo mumfa woni ntwe papa so ya tumisa ne ma nkoyi sa na wo hwe nipa na ama ne mfa wim na ade wo ho kasebe kase de osika so no ye firi mpo na hwe ni wo mpo a ko yali nko so be da nyame su kire ne se a mene na hia bijan mene na hia ya tonton ne ma penti bia papa wani 2000 na 3000 fa we no
we de nya ne say bi ne de no wasa agye fama no no mfa nkɔ no ho ayare hwenzo aseda wonso to yere no manje wani gye ye besere so wotie ya onye nyansafo ntu anamo esefata na nimo entimi aya na nyina pe ifra wo ne tete no onye nyansafo omankomo ayedi so mamfa so na ebia ne fi na ekro ne ametena ha biem ne akere papa ne ba bia mfa nhyira mere na abobo ano ndi ya wo manani na ho ne nyina enya asumbi. Okay, ya Asem Nipa nye mamitia Oforisuo Aboagye brantie no wo bra na wonte utu ne fon so a wontie na wiase wo ni sene a na ofalumbe ka no ni mwantimi wo a etete won Thomas anso na yese woto abo asonso de na sa wantue a kirebe ne apirime ne bedan woka okaya abrantie ne ba ya office wo no ada no beyi ne ho ano se eyampa se woje sika ne bi sa free papa yi ho na wo hwe nkontabuo bi ano opese wode eye kanta cross bi ena me de ne kwa na me de ne ma no ekwa na me yi sika ne bi ma ne manti sika ne nyina nso asa wo hwe papa ba ya ne ma no ose akwa akodi abrantie no hokro bese sa ye de kwa ne ma na wo ne hokra mpo na bi okra wa fa nka ho na ebinom de Nyankopon din na katakata wani abrantie kwa wasi so na sa wo sise ya na abebo oblade Oforisuo Aboagye ye ka kire ne se wanya ne ntem no mfa sika no meto ba bi eda yesi ebi hye wonum kura na ato bia ben enka we se kura pe kakra bi ti se de Ofalumbe ka no wo de abre no na nko de ahwe no ho ya de oba ye wa meyi wa ma so ba ye no so no so wo kire se wonim ne pa wa boa open enti bedama ye ye ni sum na so se ma boa open na afa de wo data chemu amayi wo no afa de memi momu na wasum me de makoto achechemu o sa aka chem se wonim me Oforisuo Aboagye wonye nyansafo no ma ya asem ya ye kenya na de hiade obi a woni Antoni em se we se de wokosachi ehwa na wo ye se sokoban ampa anasa hefa from enti nyame ya adom o kire nyame ya adom Oforisuo Aboagye be ma your friends se kokosachi ani lemu ne ho ye be ma na kwa akohwehwe na kira kwansa wanya ene ye se ya kire ne fufuo na se wanti ani ya kire papa itontum no akofa so de besin na ese no so anya na asomdwe me da ase enti abrantie Antoni no din eye Bible mu din now side Isaac eno so ye Bible mu din enti ekwa bi so no so ye sofo kora no a enam din akese mienu a edaw so no enti emihu unipa ban anka wo ye na nso so na abra wuseme wom se papa yare ye no na adwen se papa ontumi nkai frise papa oni ni di komo kora na duru ba bia na ne yire fineti akofa baby foforo etina na adwen kire ne se yesika o se yenwomo papa ntumi enka biem eniti ofa ne ho adi na empokura no se obi edewoka ana odu obi ka na nipa kro efiri mu a ka ne papa yomu no kona busua wo se nipa asumasi obagi sika bi wo me ho ana me sika bi wo no enie eltie musa se ka papa bibi amfafie na nyame amfafie na papa hwire ne nkwa etie musa se Isaac ana Antoni no etikasika na odebekwa akoma papa yi ma ana se na busuafo onfa nko enu ti yanka kire Antoni se ekwan ya wofa so etua sika ne bie no na kire se wagi atum se papa wo de ne ka enti se wontua nwie di a na kire se papa sika yi no wo pese ofa di ana so pese o ye ne den onye badwemma se no abraho sam ya bam papa hwe ena otimu hwe ne na ho se wasi anantena enye nante ketwa wabre enu ti onam a wabre nyina ho no a wo ye ne nyina utisu na eguo eye duabo kese pa entimi de kakra be ka cha Tony se oba office abagitum sika no so watua bi enu ti attempt to pay is paying enu ti watua bi dia aka 9,000 misre no o manen koye dikakra bia wona brabom o manen koye yenko dani dua bia wo ba bia wona brabom efri se wagi atum kwa na watua bi na wabagi atum wa ha se wo de papa ika no Isaac se wo amfa papa sika amano a ohuntumi ento da eno to obi wo wa iduru ba bia ne nyoma bi ese ya na o de ko hye adum de ko hye adan na na bia otifie ho a
wabɔ ne bra yi anyame ahyira ne nyinkyire mu no no de bayi kwa akwahye nso no ye no kada chie ka wakoma to ye mu ate ye be ye afam de bia se ye beboa o firi se oba ye ne frɛ no obae ti nyame ya adom kyerɛ betu ho na monwate ka wakoma to ye mu ya asɛm o ye kɔ computer so dwadie emra sisi ya Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana cedis daily prize, and 6,000 Ghana cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18+ only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Mami kakana menumwe. She, eyensa ye feni piase aba adwaman so. Piase? Ame, piase yen sa foforo kra. Awode awio ne leko na afra. Wonim nsa no. Wodi nubrane hahama na se egu yemu a de so opusu nunum na wate ne pampan no. Wote ne da nkasa. Wotimi de se bo adwabo bia se ansaden ewo ho. Na se wonom nso a ne hwa no ayaso nkokra. Tina wonni piase wo agure. Sa pepepe. Ene chemi. Na min chemi. Piase sa enye na ewo ba hodu bia yeton nsade ne ewo ho. Etufo nkodom Peace Ventures a ewo boase. Fresa no mesi edidi sui 0557 758431 and 0270258138. Piase. Shadi, Nabi, Shadi. Numni Yansem, one too many pa winning feed don't watch it. And Sasa Pin for nom, FDA Ajibedi and Kratui atum. Okay. Aya kwakwa nim medical catcher tiefo nyina se ya nimten ene pempi yehwe ya chidie bibia na ho firi se adepa bia ni wa da chire yekofa enye hwe na ene ye kwa America mem ho ena ye kodi nkomo sanse abogafo a wo wa control mu Asem Mpe Nipa ye boa wo mo no enya asem keto che wotwe hu nwi na maami wedie na asem no atwi afa ne so na awre ho papa emu nchirimu ebeba na eba so a ano hye papa wakoto asase ewo kromo ase kotokuom ede ba na asie abro sembe ne wom adansefo wa asase no ho omo wei de oton asase ne ma no owei ya asefem sem o ya asefem sem papa yekọ na ye ne makua enko twetwe komo ewo ahoma so wo America bruchimem na nakosem ode abeda Asem Mpe Nipa se enko no wa no yenyina yemobo ho ne kwan ye de no ebefa so makua memo akwa baba Asem Mpe Nipa dwumadie so ya da oba pa bibia bokọ de adum da fe ya bre wa bekonko Donald Trump yese opama manfo ehun komo wate ayo mate na Mexico for de yese wadi pre ne kwa Mexico for so mo lande ti so mo musa ba America eno ho asem te say eyampa o ko so de yi for so je sa ko border do so ti e fa de besi Asem Trump on ne bo e fa de besi ma me so de o paper kama wa pepa ho adom ye de nyame ase eno ti ama manfo wura ho ana wo mu wonu ombedi nkoma wo mu ni paper no wofa asamu no enye eni kasamu na enye eni gisam yenyina ya famuda yenti amani abre kura no ya famuda krom hankra kasam enya de edafo nya de didi agro enya de didi agro Asem o nti won fa mpaibo enta yechi sade be ya yenua no mu ni bie no nyame bebo obi aho ban sade be obi abenya kakra amena busua di Trump on tronebo kata so no mpaibo de ye bo
na ye won krofo ba ku mienu bi a ye do mo ba Ghana fo ani beje papa me pese me bodi nya asem keto Ghana fo hwo saafo no Ghana fo hwo mo nim guase se wo munya beduru kotoka se kim nyame adi nkunim ebi ana mo won krata saafo no ho ebi ana mo won krata ye gina ya ko situation bi mu da okay nti no wo de ye nya obi a na akatua wo ho mo da sani bia okay ma me ya fa Trump ni America sense no nto nchen ukoto asase wo kromo ase kotokuom ye ya mekan senya asem ne ba asase no a ko wasi uda na wi dadada ma me na netom utofiri ho aho di asem na asie yo me da se madam Fopa ye friend na fie kwadu afie kwadu free se abusuan kotokuom abusuan afie kwadu free mu enti mi wo krom ha ana oni mi kunu frɛ me sɛ wɔn tete asase na metobia sabre obi ababa krom ha foforo mi ni krata sɛ de mo kan enkola sɛ gu me so a me hwɛ enkola school enti ahyase na me ka sɛ asase de mi nya meto na nso so ana mi kunu sɛ o baby adam edayie ti so baba beto a mi awani enti me ne agya kwa ne ye wo mabusua panyini ma nkota asase no mfikyire baabi o abusuafo ni nyina na agya kwa ne da wo ma no wo no wo ka kyerɛ me sɛ o mtete asase ma metobi ɛna me ne agya kwa ne kasae ɛna me diska ba ye na me beta asase no enti me beta asase na ɛsɛ me ye ho nkrata asem na kasa ne ye mu mitu anamo no ɛna wo sɛ hɔ ye water lock enti no kra na me koma etu sɛ na water lock asase de wo nkoto bi wo ambia se hefa ne bubu wo mu da agui na ne asase we me ne den na me de to ho enti wo mu a na agya kwa me frɛ me o frɛ me no se me nua ba asase na beto ye no emfie me enu aso wo ma me si asase no enti maje o panati na me se agya kwa ne me ka kyerɛ wo sɛ bikita nkwala o me nko anam ti prom hakrata abra me ni bi enti ma me break akra o ka pa 90 no na me suma me amadam for fie kwadu ne me ba e fre de bilia na o mo kwa no mko tua pa 90 ma papa no enti sa ma papa no utua asai 5 million satam eno ne panati no ache se otwa 18 mu ho a enfie se ni the batch asase de beto no it's 2004 to 2005 more back the referee date no okay enti o enti no me tua pa 90 ni wie ye no ena me ma ye de anwea 10 trip kokogu asase no so ni akoye no na papa ni ire duadua bode wo ho ena o mso mbetwetwa agu nam se ade awe ho semni kan na ye ntwetwa dua ne ntumu mama me mfa na dua ne no wia na ya babe ye ensi anto ho a mo na papa pa ni wuye me kwa yie me kuro ne me mani nyina kwa yie ena ye no abusuafo no kasae afa de me wo ha na me che se ye so mo fa se o de cash mine wa kwa akotan sase no am se ase ne sei me ma bi kuro ko suntre police station no ko fa police for no bae no mbetwetwa amfo ni ade nyina ena eda ho asem no police for nsem the 2015 na me ba Ghana ena me call suntre police station me call ye no ababa obi wo ho ye se ye friend Vera o se fa no kra yira nti me mfa sasa ska o se me mfa na 300 cedis mra ena me se me ntua 300 cedis ne me ntua chena o se me mfa masam nko fa na yira yes just like that fa no me ntua 300 cedis ni dia you know fa na beba enti commander na no wo ho no sasa me refi din but onye yira ba commander na bufu ye no so no fa ne che no wase me nua ba be se me enko na commander ye tena ka mu ne ye koye no ye ne abusua pan na odi kwa ne ade sa papa no se me nkai ne dimpo but afie kwa de oni me din
ene saa cash nine no ne kwa fi say 2015 me the policy for kwachi wo mumie du nyina e no mo kwa no mo kire masase ne foforo e wo bayerebo e kwa mu ho ene kroma sentem ho eti me kohwe se de asase ntie me hu se obi anu agusu obi yeso na me se me mpema nso na kasa ne nya mo bra ye hu so mo tan asase ro mo sei boy no beta asase ro me fa ne kokot na me se me fa ne kokot ne me fa ne kokot kina mo fa me sika mame me nya da je no obi amatwema nso mo fa me sika mame e no mo sei asase o no mo de hwaba me na me se me ya asase we ne me nya asase we kire fi sabe mame ba me gina ha no obi mfa de mo ni trim and inspector the same sana tie dia a commander sana tie dia o dia asase ne hwe abusua panyin na wo na no ya no ne nsa abufu ntikra me hwe ne din papa nan ton na on fa me sika ba me sata na asase no 350 million and o de hwe abusua panyin ne nsa nti o de hwe abusua panyin ne nsa no afa de ya fa ha na abusua panyin fa ha ya fa ha na abusua panyin fa ha in 2017 no mo ye bi na me san kwa me kwa na me sakha busua panyin no na busua panyin ye kwa commander no say me me yankwa wo mu anyina wo mu hene de awiam hene me bo odin a me de minim wo abusua panyin no e na bo odin kire me enti radio no so nim ho hwe abusua panyin de bo odin kire me ya me yankwa awiam hene ne ho ni fie wo patase na yankwa kan kire na awiam hene no and ejina boy cashman na chi amana transase no nti yenko ho minimi kru ni papa nyina fa aka ne kwa wiem ho ye do ho na papa ne ndi ho na o se ye ntwe no papa so wo to ade aba no anu no wagane eti papa ni gane ye no na ye fa ne sei me ma ne koye eti 2024 year January na me saba Ghana biem me ba Ghana no na me ka che fie kwa bi se asase na wo ho no me eye mani presam na me tankase me ba krom ha na me ni krata o ba ta bi he nkola ba nwotwe na me de ko ta nti me se me je mo amna ka me boa o me se madam fo no de nti ka wo busuafo no sa me se asase no mo ko soro me wukura me saman e be tata mo ade ni sika e na fie kwa de me ho na fie kwa de frɛ me se o hene no ne yire ya komfo na na no wenim kon ho no wo nkwala no kon ho no ta o hene no ya komfo no wona se odi akonwa e wo fie ho enti o so no de o ya komfo enti o mpe asisie enti memra me ne kodo ya adwuma wo repai ene nipa be yi no de ahone ye nyina kwa ni madam fo fie kwa adu ene papa na samante o de anwea kogu asana so no ye nyina na ko ye tipa driver no de anwea kogu ho ye nyina de ko ye wo hene ko hwa ade no ana wo gyina ho de na asase asem de aya manisem na senka me obi a ye obi a nka metwa bia ma timu de wonko edi na nsam mumla na msebe de me nasi kwanso dom ne se ye pa wo pa fo de ye ba ye nche enti monko na mefrem ti a cheba ma kwadwo ne me ba no koye ana wo sa wo hene wo ka kire won se memfa papa no ene boy no sanko police station because wo aka kire won sa de no kra de no kra wo mu ema ye nkotwa asase ne bi ma me na wo mfa misika ma me o mu mpeso o mu gitum ti be fa o mu ko police station enti me ye ko police station ye kwa na papa ne yare ena me se obi o yare de me nkwachi obi no mewu ntome so enti ampa me da no ho be krum ha na te se papa no wawu na me ye audio mama dan for fie condition ko bo ntre abusuafo no okoya we se me de me nka me de me ni bi we se me de me ni bi o ma ye de no ewu no me magana fo ne wo ma tie so pa nyina ye madansefo me sika we meja mama naka mata anwea 10 trip mo bi de sidi dai abere wa sesa ni na me di ntro mi wu kura me sama mfa nche wo mame obi a oba pay na se si a wanwea 10 tips no eno so efa ahe wo to ni nyina fry wo mo abuwa bra wusu to ni nyina ka ha wo wanwea no mato afra asase ni nyina wo to ni nyina afra asase no se si a no wo to ni nyina afra asase no wo mo a wo mo di asase no wo mo we wo mo to ni nyina afra asase no wo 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 to ni nyina af
me pato bebre ni po betimi akire wo mo edi ani mo ye fie kwan du no eye wadamfo no di odin kai no wawu ama di otoso mi na be wu ntire se abusua panyin na osisu sesi ya no papa di jaja pa di o man kwoto antwene wo mo fai ntu agya ka wo no me se magi bisika wo mo ho ene di odin sa ka atna na de no me se wo mo mfa me sika ma me o na sesi abeyere wo mo me ne di osi da no kwotwema nso ne me ne no kwotwema nso chena mo na me to wo ho mo ni tua mo fa asene ye sa de nya da mo ntumi anka nkyere se wonya na de no mo ton dada okay papa no wu na yo ka kire me se ne wo you know fa asene kokon bebo no enti na wanka enti me pesa ga na fo nyina e madansefo o ma de yo mo se oba pa me de mo eno me bo papa na trese metie ni yi a afia kwadu no eye wo yonko afia kwadu ye me yonko na trese busuani mapa ono so firi abusua na moto asase ne wo munum wo ye busuani mapa de no ono so aka busuaponi mapa de no ono so aka afia kwadu ye baby a mekobia wodi madanse dano aye kwa wo hene no ho fie kwadu kan pepe o hene no po kan se me kra asase se na me wo so bo awo ho me wa danse fo nya me nkwara mkoye Asem etiefo mami o kasa free America abrochimem na ko ekoho na abrahu seme wom ni se wo mo nim asase ne hu bi ne wo mo maton asase ne nyina no sesi wo mo nka atiasefo ho ema ya na mo tuo kura no de wu last kura Coding Junction ekwa akwakoto ayi ni so na ye lawyer ba ko ne kase ye ni sa emwa enoti se de mami kasa no seka adihie omode sika baya ana seka ye eka bi no bidi wo mo aka busuan ne kwa akwaje saa no mo wajapade a omuntumi emfa enkoche wa bonten e de abusuan bepere e de aba abusuan nim eno ntiso eja eka ba e besere omo se omo hwehwe kwan e befa so a e betutu ka no nya asem ketwa maami ne kasa wo ka no wo se ne ntam kese sanse no nikrata wo hwe nkoda nwotwe na nani bre ya ode ebeto asase no eno nti onya emane ka da biada enti ya adwene se anwea no so egusu nyina no mekura de anwea no ye kono na mani ni anwea no ho papa eno nti no anwea no nyina eka ho eno nti ma me kwa akoma to yem wate mate kwa akoma to yem ye be frɛ fia kwa du me fa to vote me ka samba Yetie o. Wako. Hello yetie o mame. Aha, me ka samba o hene na ote wono. O ka se oni masem ne ho bia na oboa. Okay. Abusuafo ni nyina ne twehia ye madam fu ne dia dance e pefe se no ho. Okay. E da ye kwa ye wo dia tinyi so ni ho wo se no ho. Okay. Enti o hene na ya mo ko no ha na ye konfo oni masem ne bubi. Abusuafo ni nyina fi suru kosi fam. Okay. Abusua we no me ma wo mo warning. Me ma wo mo warning. Some of the asase sem ni dia agora. Me de bato nche na ma pagya asem foforo. Ye nyina ye besi entoma hata. Abonte. Mo de mo pa mo fe me sika ma me. Ma me na chese sesi ano ye ne afia kwadu no ene bedi kasubom na yetumi akọ hene ne ho. Senkomu sinkomia mo hene no ye nanim semu a on pass and papa be en kanchele ye ne ntwa titi a tiki wakoma to ye macho yes o hene to ka ye nyina akọ ho asamo ka ye ne se ni aba asasi pa asam dia ya manisem na ka ye obi da hwa nke metwa bia ma na me po me ka cho so nana sadia me no mote no me pesa me no mo batwe manso enti asase no sa ata na ye 350 million e na mo wo fa na sa de yo sa akoton ye enti no mo fa me sika ne anwea tentrip no mame na asam ne to ntwa okay ma me de to akoma to yem okay ana papa na odi anwea ko gu so no so ne number wo ho ye bedi hu dwuma enti ko akoma to yem wate mate medase na obeti enka fefefe beti enka fefefe e asemo e asem papa yenko na ne kekebi heba center enko twetwe nkomo emra se kabi wunuru no saa na no den esu etitie onim komodi papa
Dr. Efinshapo. Afin commencer à Oforisuo Bema. Ici à Yache. Le Kwasem. Donazini Fudoso. Virginie na. Dr. Who are you? Milasipi. Say do no wa ya na wonu bi. Na ehyehyɛ. Dido ya na de asise ni peduana. Doctor Yabrenutino, dear now, my chief. Oforisuo Bema, Dr. KKB about center said the dianim ye veins expert. Eba entimo adwuma dia fruit three besi wona se. Ye dia bibidokroji ene ye adwuma wa yaso ye. Uba asante monetemu akumase ye wo soame. Municipal assembly hon ma wo dia uba bisase wo ko ajadu fie wa. E wo soame municipal assembly hon ma na soame mekom commercial bank wa. Ena okotema ye wo community 25. Be dia kon last of so na Accra ye wo wager old barrier. Oko techima ye wo twimian kwanta ena afu mpota ba bibia e afu Kenya ase number 2 ye number ni ye 0557 34 60 0557 34 60 ena 020 36 46 11 ebiem 020 36 46 11 so say da Dr. KKB about center ye tumira ni ye kyeresi ye de biara da ye de dansi die se de tie obade de nubra na ma ye de ye adwuma sa na ye de kyerɛ ena ye be ka ni wasema bo ni wa dansi die Oforisuo be ani ni ye ni padua ne kanea na da biara kase fi utimi be si wona se ni padua ne ntini nko ne kura mu ebi ne nam utiri mu ko wani ma emoja di ani no furu se ma ni ntimi wona de yi enti obi wo ye se etabesi na ni so ohwade ohunu ni ye na ni so ye no bisibisi kanea no ni na di babadua mu so ni kwekwe ni so na ti omani enti na obli wa betimi anyina twa 80 years na odaso wona de enen kra 8 years na space ko school ne ya ne se obekusa ko hospital ni ya de sike papa omani ne ya mi se obekona doctor ni na akoye wani operation no mu space o space na ni ya ne ya ka woni ne mi no wani ni mabrofudo de ya papa nso o space e de ko papa wani ama no ye bi se ya se sike card ya na ahwehwe dwa ana ye sike kan ni ana sike twa de ma sike kotwa beda ho kotwa beda wani ni so obenwura de bie ma na Oforisuo wo ye maami bia wo free Italy ba na nani enwura de yie o de free Italy na ba ma so ye e wa sebe tema community 25 ena oba de adawro ma ye di nubra kroji e ma no no ani na timi atia ma na huna de ye ntie na dance di did say me yo na ye me kusukusu before February before me ba but me no me pini hi go me ni sunti like a clear kakra check before within week we are clear because say pini wo me ni supreme tv me did say me yo epepa tiano probia gi se wo epepa so sana manda okay na pina Italy na ba sabi na nani onwura de kora na edi abibidokroji ama ne bia gu nani ni so ama ne bia no ma within 1 week aba wo dia dance se eyi mpi afa de waji ne do so posa de akona bro chire papa yi so a wo dia che sabi oba na sabi otimani ma me consultant kona ne ba fe no ofo so a wo su omuni nse ni da so ada asa ye de second cross akani na ma ni nu nwura de yie ena afa nyame adon 2 weeks papa oba review no ye nti na dasi de papa yi ba na o dia dance se obade ni nananu no brakro ji adawro mantino ani ehunu ade ban kakran yente papa na dance di mra ura harum straight no wani no bia me ka se ani no e kanea nti wo face day na wo ba no wo ura mu no na etewse ene a wo ba wo be ura harum straight no wani no ni hunu no etewse eye te first no master na de mi ba de na ngemani Fizde na wo bahano na enye ma okra. Nti mi okra mi ba bi frame. Na mi ka frame nti mi gua na so phone ni. Oh. Ara mi tie na mi ba bi frame mi no frame no was. Ye na ye ma hu ze ye cheta me frame mi ba. Oforisuo Bema otimanim kra na me consult face dia wo back clinic na ne ba fe no Oforisuo wo so munim se ni da so asa opapa ni no nwura de biem so adanse die ka oba de nananum no bra kroje aye de eye drop ya ye de tie ni kroje wa yaso ye ba bi biara wo tie me se bra kuma se so ame
municipal assembly on mana so me come for na man 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and a 020 36 46 111. For so yenti papa so dance dey sabi all ba ne bra na so ne sade ne ba ya so ye wo so ame ha all ba ne na ni hunu ade ya ne bra so ne se na o mu ko ba bi na ne bra ya so mo Dr. KK bi aba center asidan ka o ba de say within 1 week I will ba review yenti na nu asem. The blind can see at Dr. KKB Herbal. Wow. Yes. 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 I'm glad to the qualify for better than the team. The minute pressure, yes. I've yet chair, the really good some addition. Yes. And she was listening to me. Yeah. The 10 wow. They say, I did a turn about it. Come up with the apple. Maybe I'm going to do it. It is said the Nina did more could do about the Adaroma, what about Dr. KKB about Santa Yedi, Bracoji Bedi, Ama Sabi, way una dear said the Netiano, and Manano said it as was a baby Biara will be answered. Offer a bit with the Adona Manos audition who approach say stroke, diabetes, to a sintini, a command book in Kuna, take a canoa bread, said, Uti for Janica, what the pressure does, sugar does, one more, Messantini, is almost saying a courier war. Symptoms of chronic Kunimana and Soti. The Mayana Tiako, a woman's and some fibroid or menses in my year. For when in a bed with Dr. KKB Herbal Center, your number be 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and a 020 36 46 111 ebiem 020 36 46 111 ofoso be makuma se ayewo swami asanti mataba bi biara wo swami municipal assembly honoma ana swami meko bu de oba bisa se uko ajadu fie wa ajadu fie odehia na owo kuma se mataba bi biara wo tie ye e wa santi mataba kuma se swami municipal assembly honoma Tachima twimian kwanta te se won kranza akomada wanchi ba bibiara wo hweye wo tachima twimian kwanta afuni ni patam ya afu Kenya si number 2 tama community 25 sana Accra Wager Old Barrier anaka so Old Barrier ofo de biara da sama Dr. KKB sale ya kan se Aboagye te ase ne de eni kwase odasani biara de yare ko go fi so spare parts ase African man must die with disease after the last 3 dies. Okay, Obadi Kayo na omieni KKB Herbal Center, the youngest herbal doctor no onuru na no so den na ogini hudi sanse ni nuru no ano nam ano hye eno ntino adepa enso na ton ho Asem pa dansini ana ye maame eboni din wa asemu afia kwadru na wo se na kene no atwetwe komo kakra na enso so no wadum ne phone no eno to obi beka se asem no yetie owuo de na kenkwa de so wei de onimu trodo afia kwadu no na ko abekire yemu kama pa ti akwa yese one side ne yaboyi eno ntino yenhwe na yempa afia kwadu no producer pa afia kwadu no na ye ni hu komo wate ye frɛ no so ane phone no adum to no te enka onhwe so obefra every say dansini trodo ani afia kwadu na ntete kura ye tie ne kura nse yesi abusua ne se adenti na afia kwadu edi maame yachie Asem foforo kura the nation's uncle ekede na ese yenya yi no tu aheda na nke yensanka maame afia kwadu no yemfa nso ne aboga ikan yi so
na fa abusua koro mato asase na di na omudi asante akonya ni bi no a se betafrache omunim se yiwura astop sa de no mo ye na ne ye woni aka kiro ndi yemfa he frigim na yemtwa afia krodo. Okay, yanko 3 eba center du papa abadwaso no de aba 3 cool capsules ye de 2 kuku no ase koko no na kwasi broni frɛ no natural pass ye na sa koko no ya de bone papa orofo adu papa bo adu papa odwaso adu papa o drugstore adu papa o herbal shops o eduro ben ye di 2 koko na se 3 cool capsules koko master ene di e2 ase yanko kolina ke ba daniel ba mr ye ba apidank ye benya biato na ye di 2 koko na se 0546107107 0546107107 clinic of the moment omanfo epu eko tu siatika yade no ase na siatika no 21st kene mi uzi yade bi e friend siatika e wo ye expert oni tumi tu ase pa abibidro so eno di tu siatika yade no ase eso sisi fa osire mu na kokoma kusu na ase timi yade siatika ye papa okotu abui osori abui odaho abui utumi se wo na kokomo no etwetwen siatika no yade bibire bia da wo se fa koda 21st kene kefo na wontu ase emfa my laboratory scan ni fidi awdo p 21st kene ko bi anya asem keto akora 15 branches a chance wo mamu ha eno di tu yade no ase odofo yenko na ekotu yade na ase a sie okuma sen ko ade atwa overseas afa road nchemu a 21st kene ko sinyimini oboase so ye cancer quarters called junction domi market ho ene popuni mantam kupom nkan so yane kranza tachima abu 21st kene ke ho yenkotu yade ase 0540311311 0540311311 mizo drink ne 5g mizani bi abadwa so anya asem keto akora orofo aponto ne abadi tu no nyina emizu ene 5g miza ene de betu ase KKB Herbal Center ono ene ikuti sisi oye the veins expert enya asem keto akora yade be na de koda KKB Herbal Center wontumi tu ase emfama ene yade na stroke na diabetes fibroid na orofo prostate ne ya kesi o na bema ukonsie ni ujem kura no wontumi ngo bantim tutu debe KKB Herbal Center se brain no mpoma tuo no fa boba no mankura ene otuba kiki bam na nyoma ye adwuma kama blood pressure no obetu ase na wode ama osisi na ye oyare nyina no otu ase ede ama orofo yenko KKB Herbal Center ho se hafo a Kenya ase number 2 ho na be KKB Herbal Center twimi ankwanta wo tachima sa committee 25 ukotema obehu ewo ho akra so ye woja old barrier ukwa obehu na pasante mante kropo kumase de me koma kwante po no so ame ha assembly kwa no so ufa ho a usane ase okakra so ko ejedu fie ho na Dr. KKB Herbal Center was say African man must die with a disease after the last 3 days enutino papa we enutino enipadua no ankasa ye spare pass eye edua enutino eni dawo ewo ho yenkoi ni kutu yade ase 0557346080 0557346080 yako KKB Herbal Center oni kutu yade ase Dank Natural Healthcare Complex wo frɛ pachi number 2 enwo Danke se men kan tro se yade bia obetu ase no de ama orofo emane nya akwadworo ewo so owumfidie pa enuro nso ano nam ano hye pa yade be na de ko danke ho a wontumi etu ase emfa ma ahotofie ena meka no wona wotu on yade ase no omo ena didi kase wi ama no ahotofie ho eye danke opachi number 2 woni City Life Hybrid School no ena bo ho pa yenkoi ni kutu yade ase ewo danke ho yafo nkwan a yemfre wa homa wi so 0244017556 0244017556 and 0266593330 0266593330 Tabita Clinic wo frɛ Tabita se men kan kyerɛ wo sɛ diabetes prostate na infections na kwakoma to yem kra e ma ne da ne wadwendwene wate adwendwene ni nyina anu ye nyina se ebesa yade Tabita Clinic yade be yemfa koda Tabita inu tu ase emfa na ahabadro so na oditu yade ase laboratory ene scan fidi ahodo pi ye be kyerɛ kwan ya be fa so obedidi kama na home care no so ye adwuma enya asem keto akora na nikase mewom se wuku ada ya wada bia no ye prostate no free scan enti no ye check na se ayekese a na ya ma oduro
na hoato na ho atumi esan afri yade ho Kumasi ahodwo da ban Cindy Junction eho na be Tabita Clinic enkan wo ho sunyane takora de takwa obehu Tabita Clinic afri anopa nonso ekuduru anwumre no nan ho ene oye adwuma no adwada ekosi efiada bia 0260196219 0260196219 Tabita Clinic ene se menkan kire wo sa Obo Herbal and Medical Research Center wobo se menkan kire wo se wode odin herbal bitters na badwa so sisi yade na etu ase infections no so eko nemsan yade no pre-care prekese pad and immune booster dropper mojawie anemia dropper wodofo pre-care prekese pad no so bi ewudwa so yade ben na ade kodan Obo Herbal and Medical Research Center wontumi tu ase emfa emma ado ato adomanu eno wo one sofo mame dokro no na edi enhwe animu pe yemfre wo mo ewa homa wi so 0257472506 0257472506 Obo Herbal and Medical Research Center and I make comfort na media amount akwantu semina ye express group ye fa nkoda wo mo ye kosua de wala tu asa ye Donald Trump ye be na wo pama manfui Trump be ha adwino nanso so emu ya be ko America ho express group edo be ko kama ama yes kama pa ye be ko America ho say omuntwe mu paper 7 no na o ha adwene Canada US UK Australia Germany France and Italy orofo express group ya mapa enya asem keto akwa wakontu sem yemfa koda mu Kumasi Accra tema East Legon takrade sunwane temale bibia ni obehu express group ho na piase leko no wo frew piase leko se menkan kire o se hwe okọ Ghana mem ha babia akra ye piase leko Ghana ha amafo agia tum efrise enubran wo mpa o na atoko na omde aye piase leko no so no ewo ma flavor ewum kama pa enya asem keto akra orofo babia ton sa tu sa bia da piase leko ubenya bi ato na ne duduo mpa de Don Peace Ventures ewo boase na obenya ato na so waton ateso mfa so Food and Drug Authority wodi atum enenti omanfo atu agusu awonum enya asem keto akra onuma utimi tibidi nya asem keto 0557758431 0557758431 piase leko na mekanfo na media mawo paso bitters you wabedwa so paso bitters sense bi adro ampansa bi adro ensa bi ayadro pa paso bitters na mekanfo na media mawo enkane na wonkan you oma beduru Kumase na se de omasi agia tumu asanteme ma no enya asem keto akora na paso bitters no oba kwa afichire na flow no enye kama paso bitters na mekanfo na media mawo empemu agudie fa lawyer no paso bitters na obetumi amwakọ wanimpa immune booster onoma nkwamwa no so ho ye den enya asem keto paso bitters no na habaduro no ne no brano no ne no tanu nyina ewom eno ti ema hoden bempa paso bitters na mekanfo na mde amount Kumasi ya ukokewo ni na from ho a paso bitters ubenya biako na support no so no omo ya arrangements omde paso bitters eco sport bia omo ba GB na fama wa onkrofo no ombegia tum efrise paso no emuda opa utimi tibidi no hangover paso bitters ensa bi aduru ampa sensa bi aduru papa 0533770490 0533770490 na yenkope paso bitters ni bi na nyoma enkronkan kama pa Omna sama ofo enua bi a big restaurant bi de nyekromu a edumre bi ani padashan ya wote bonus aye de maw dumre bi atua na mo kakra kokro bi suko ye adwuma wa bi big restaurant so pe mako insia na ono o ma ye adwuma especially wa onim de ehu eye pa na no ye de tudwa imo we na omo fra omo obi se mesro se o ma meska na me de jame mansa da bi nye no onye serious bo modern na fa number yi omuni kromu ha bo modern ne tu anamon efri be fi a wotim ya de bia ira de hwe so mesro mi nwa ba ti asem yi na ye de number etudwa bo modern frɛ wo mo na ombe kyerɛ kwa no ne kokɔ ye adwuma na BBC fi a wo so ya frɛ wo number wo betimi dia from 0243 41 3118 0243 141 3118 ena sa number so za basa fa sa number 0240 608821 ofa sa number na 0243 41 31
18 and the tosu 2 no 0240 608821 sa number ofra omunu bedi nkomo mesrew enkoye 999 na e bonus ne kokoye adwuma ho so galamsey side okwa obenya sika ba fie so da beboa Asem Mpe Nipa de ye ni ahu nipa na o ma bonus nti bomoden ne fa number no o fresh sia ya obefo Mpe Nipa makoma 6 okay eno tinipa nsia na ye po mo ama makoye adwuma rofo adwuma ho odin wa nim Ghana asetena eno ti no ofre number no a ebeboa wo na odachi asetena so atumi akoyie ebi kura no a wo manya aduane ni usika sam timi tu school fees ketua bi ensua maame kone koye adwuma wate frɛ number no ebeboa wo kama bema ba bia da obenya bia de ne atua ka nsuo nyina banu bi firi okay maame tia de meka kakra bi afa asem ho na yegu na brim de atwen nyame ya adoma maame afia kwandu ene se we de me ankasa me nua no mam kwandu afia kwandu opankro no maame nchia no anyo afia kwandu nye mi sister na sister we say na koye sister na me bompa ya ama ne so fo so be ma abusua enkrim ni ngufom etan ya bem ase omu nyina se adan no akotai na damfo nachi because nkanyi ono na dia ka abusua no bia inani se woni maami ene akwaje usika firefunu na oda ho na na ase akosie no amusie ye ne ho nipa nyi o but wa ye nyame so adwuma se o se ade ne de yampa no fo so be ma asa maami wo ma kekere ne nsa egu na chi no musa de salitape asa tale na no aka ho se wontime nkasa sasa ase ameto ya majimisika mwasa ton de ama obi na manua so 10 trips egu so ase masa ton de ama ni pala se atwa block na dey oboso be ma maame no nani abre sa da osika sese se wa anye korampo wa bla oti ase awu ane sama ba be daka na eye beta be mabusuafo no se animu ya no wonum ye de se fata sa na asem na maame na kan ehu pa obi kasa me de be chanka me de ya chena se manjimpo na se me wu korampa me sama ba be dan ka no a ebusuane fan kwa adwendwem so be mama me fancy ase no ya me ya adwen be ochina e be pay se afia kwa dunia na twetwem okay omra samwa me de metu na mama se mama ne ka se on fancha na se ebusuane so yiro mo se ma bebum me gya on metu na mama mama ne wa se ebusuane yiro mo se ma bebum ai yo fo so se na me ka asem no me di ka se nipa da se ni bi wo ho no o de obi ka okoda ne mpa ebon se sa nipa no wongu na ka asem so ntwa ana obi so asese obi hyebre hwe maame wo so okuta nkura 8 nkura 8 enu atima ba na de ya wo mu se oba abesia tomato asase ye se penalty are no wa se atua mam mo agi kwa penalty ne kura na de ya na ka kura mu ha de ye ka penalty asem de he me se Oforisuo ye twa ne 18 mu ana ye twa ne penalty are no na ball ne nsa 18 papa sa kwa akwaji se sika yare maame asem a wo kan nyina wo dance ni ewo ho no penalty are no mo agi kurumba Oforisuo wie nso a oba abesia anwa 10 trips se nipa no no to asase na fa because mo to ni nyina de ma no e de asini fie obede ni wanyanya se si ano o anwea no ye je be na anwea unim sa ka ma ne gu ho sanete ne no kwan du omobuafu ni me de sa na mate no because mo recording wo me phone so nti na mega sa sa busuan ne bufu na nkoye because Oforisuo when ne di maame yanim na yonko pass no eti abusuan na mesramo mumwa maame na abusuan ti mi nyina wankasa se nipa emienu awua eti maame begya nti munnia dance se maame obeto asase omo ana sika no nipa mienu wo nkwa ne di ye na abusuan pani ye ko ba bia na pabam wadwane ohene ba pabam meto ade aba no wadwane ye besre abusuan ye beba ho na eno kwadu ye betie nanu disem on ne frɛ abusuan nim se oba na nanu disem wo kyerɛ de na danfo no wa broche ne kan se sa ne te de a ye no mbatra se ai da sa asase ni bi ni wa omufa maame ni sika enfa ma no tietia ne na nwe na nwe sika ente sa de asem we de gwata dani mo kura ne kasa kura be ye okay enti ye maame a ye ne na twetwe nkomo wo America bruchimem on komanto ne yem sanse se omudi ni sika manu a maame ne ho beto no sanse hwehwemu ye ne se kotoku mu ho no kromo ase kotoku asase ne bi ni ho asan busua no to asase ni firi mo ni asase bia wo ba bia biem eno ti se munni asase ni biem dia
Brebra ma, amani ama. Mufani sika mano. Eye tietia. Omienu omuwi. Eti sanko omu wadra. Ene yeso omu nantwie be 200 abusuanko omu nkwasesa. Komo kwa koton kora. Komo akwasesa ntie kaba abusuapani yeso onkwa be fa so betua. Eye tietia. Yan kan kire ye maame so onka na koma nto ne ye no kina. Maame afia kwando. Ona ya dance ni trudo. Na so ne pusu na homa no adum. Eno nti no anyame adom a wo kina na ye nya no a. Na ye hu. Okay. Baseno 0551 0551 0548 0548 hello entiensem mienu a ye kan ye no eno ho enhoma na ye bie no 0551 0551 0243 585878 0243 585878 edro nwumresi ya na nhoma no eyasem papa hello Udin baby afrefre. That's why they say in Kasafi says they are quite western. Papa yentie. Hello. Ah, why am good? Yeah, dear mammy, Mr. Becker. Or very well, the party, this or what? At the Muslim, upon the team, one in the community. You know what I'm making. I'm not passing. I let that party out. Or did I check some of my new water customers? Yeah, because you know better. Okay. So, my mum, hello. Oforisuo Aboagye. Yay. Amedia. Me tun grana fringraizo. Mr. Enoch, aka Nana One Collections. Oforisuo anumre nka me betuja so wa dwuma koma. Nka fala am de ba no eden so wa dwuma koma. Na abe ba kwa ye me ya na say Oforisuo wo de afutu se mi bai. Me kan kro ni masoma me beka. You don't need to be told. Oforisuo. Papa unenzo onye da. Ya semu. Ma akuduru baby a owunu nkwankwan tanse na wa keka no. Aso na ne be se na ase ya wiyo. Sesie ya e was ni fotu anamon na ne was so ye firo ma hoto bar onye da. Unim ne was so ya ye firo onum na so wie mra so ye kan nipa bunu agu na sumo. Ya sem. Hello. Hello. Baby afrefre odi. Ye. Bedi de Sompa. Bedi de yentio. Me because that so panic to man. Na me busu omna samwa se board the board nsa 18 mana yitwa no. Me busu omna samwa me so board no na so panic to. Panic to mre. Now the ukroman sem na obedi agire. Kromwa. Kroma de ni ska panic to the nya kromwa ase asase akanum se panic to asase. Ya sem o. Hello. Baby afrefre udin. Me Kasafi atmosphere for. No ke Mpe Nipa yentio. But you friend me kudia. Say many ya o pano ta no. Kama me yi fe kwedu next ni ken ma obusuan na kan yin odia. Na kwakun wo mu. Ya asem o. Ya asem pa. Hello. Baby afrefre udin wo woka ni breso. Pastor the say that crowd because we can put okay. Ma no asa so na so me kan kakra e pa. Ye twa o. Mu so ma no yi say oto e say what to do we dey no say what to ta e tie mi ensa e na o ye di ma. Na because of 20 years. Na won si na bi en so bi a won so na won so si
Okay, oko asoko mampoma. Enonti na nana boachi ansan debra baku dia fa. Asase 20 years credit so da ho dia. Umian computer na so wo dia. Kama. Enonti papa wa asem no dia memfa mesagu. Hello. Noke, yemfa last call. Hello. Hello. Baby afrefre udi. Hello. What men kan? Nti ka o. Yenti o katachi. Ba to be su kata fite shi mai. Noke yenti o. E pa to asisi. E ka sabe mi dia ba to so mi dia se ya mi da so kwa mi sanya kai. Yeah, the production la no ebegu TV no so ya no afre ne adi hu dwuma ma wate. Ebedi hu dwuma ma pa ma mitia. So bema yan kan show the force wa wo ha ma ne ye pesa no ye twetwe nkomo no. Ya ma no ye 0552 095593 0552 095593 0552 095593 and now 0243 585878 0243 585878 and me no be a befre bia no ye bejo so yes sorry ye for happy birthday so no kokra enko enfama abena ya owo Ashtown. It's your birthday way everyone kasa what day you know ra MIC and afe azuka ya wono so ewo Sompa TV Sompa FM omo se nyankopon koso ensha no onye wadom no so tutu anamonsi omo ankwatenti ahoden ene apomuden wo mo so mo do papa ye nyankwada bena sa so ena systematic price enso ewo eye Sompa TV Sompa FM wase ya Mami Fosuya Alexa happy birthday. Osi Awurade nkoso ensure me dofo na ono ohini sro monyansa nim de ne hunumu esi ase ne bi ne fa bobra. Awurade man kwatenti ahoden ne apomden wom. Wankasa mami ti na afi obusuafo boatema ne edugyanfi. Omu nyina ase omodo papa ye. Ambot Awurade nsha opi Alexa. Ofoso bema yensori adwaso. Okay, na yefa akese nkoma nana fosusapon na ye dama hene. Na yefa enchia nkoma da ho enso ehene nana dwoben mbomachi dompa enya asem ketua kra ye de chia kese ekoma Ashanti Regional Minister Designate ene oko interview anase okoshia committee no ene okase yie papa enya asem ketua kra Dr. Amuako hene